eye Utek FM so Asante man nyina hohoa afidi kase no esunie awie ye brɛ na so yede Asem beba de bidwumadie no ba besom na dwumadie yese ye de suade wom yese ye de kyerɛ ye ho nso ade wom enti awie yi a yɛhyia yi ye besuade na ya kyerɛ ye ho nso ade enkomo a ye bebo yi nyina so koye Facebook ne so na wo hwehwɛ Utek 102.9 FM ewo Facebook ne so Utek 102.9 FM ewo Facebook ne so a ye stream show no live awiabre wadwenkyere bi a wo no to mane yen ho a ye beje ye bekan ne kama ma mansan nyina te wonka afei hye ma wunuanum nya adesuane ade kyerɛ dwumadie ne bi entie na onomon hwe eno ya adesrede a mede to wanim awie GN radio for London abruchmani mu onmo abiebiem e fa show no live ye wo Patmak radio ye wo Abawa radio Amansan FM Brenny radio onmo nyina wo UK ye wo Kings radio eni ni TV e wo Paris France abruchmani mu ena dache hima radio wo Denmark Rakus FM e wo Belgium awie wonu nyina ka bom na offer show no live me did the Krobea nana yaw Asante mprempren ye kwa kase ye bobema no so awie ensem weguso no anuanom monsom abusuafo yasom ebra so se yede wo memu nsem a yeboabo no se kase bo e wasem beba da bi so ebeso mo na nsem a yede eba na rahosem adikan nie akoda bia kwakoto bia ya yakura gyanan ema meka sei wato nanom e wonse do asem asi e wasokore mampon a ewo eya Asante emantem ha na ababa wa bi nso akra se wakwakosra na danfo ewo maxima arawosem ni se nipa bonfo bia kwoti ne kwan makobɔ ne tuo ama waye nyamedia COVID-19 cases no ababeto dwase kwa na ekosoro sisi anipa ha mienu aduonu enwotwe 228 eno mo anya COVID-19 yade no foforo kra enro ye bo amane se kuani bi nipa bonfo bia kokuna koto na twene nsuom ewo wanchi na ene ye da sore ye a ne yate ne se mabunu a wam wo zongo mekire wanchi hono no wam akwa hyehye businessman bi ne Washington Bay apagya tuma matese nneoma ekoso wanchi no enye Asem kuma ye free ho ani ye kwa inche na ehon so na branch a wodi mfia duasa enum wono ankasa na yire dada wane ne tie woma gya wade be na wotwemienu ni openade wa ye bia so oba ne beba ne mpre wato oba ne wofa kwa bono amoba ne simienu atu afofo bi ka we no ho ne de ba so mo se area prompt breakfast bona omezake aba center enie wamakofo ozake aba Mr. Diaba menstrual disorder ne ha wanu bia wo bia we yefunu takeka wo hangover malaria fever typhoid fever ebuotu ose pa ma ho to na ye wo ozak freedom ointment nso ho no eye freedom wo peso nya akwa ahosan white no a aba bedware wo aba so no pese free so a eye ozak freedom ointment no na wo hia wo dware wi a na wo de afefa eno achi nantina proper na aba so kaboni bi asase yi ne tie no Zak freedom herbal ointment ena ohia wate yenko epidang misty herbal dan herbal kona keba ene me ye to nro etu phone for 0243 214720 and 0242 972 167 American for vitamin kadia mawo vitamin kaya no dia potassium calcium ne vitamins asemu masebe omega 3 ne fatty acid ewom anti-vitamin kedia wonuma emo ahode boa ma immune system no ejina so eno kwa ne anu dia baga na hanum si ahode nu ahodo a wohia no ninina ebi ewom akoda ni nyini ne fe akorabo ho ma won pa aduane na dwunum nso eda fom bomodin ese wobanya eye vitamin ama no wo sha ase wonom vitamin ka enna omega 3 no ewom nintin ahode ne beba dwunum betekama afa ne waye active e obibia emu Woko baby atonto anu dia ewo magan ha wo super vitamin choco vitamin champ vitamin soya milk vitamin banana enafe vitamin energy ninina ewo dwaso bi wotuom ene bi ewo pepem empani num tuom de ne nkoda so enum pepa emu ede no wonsa ebeka vitamin kana wose eyaduane ankasa enumekoi ena aso yasene a yede pramtobra kasebo ebesomo akenkanfo eyeme afihima ama efiye minimini aba akosuya eje wakwade afei ensem no ninhwemu enie
Ewo mai mu nkame asi afi mu de ade chi ade se biara wo sem ba ko eyi ne ti na ababa wa bia wanya fihia no aduonu enan Angelina akua se wagima ene ne din ehwemu kirem se wo kwota no so a obi store no ene wote edi ne dwuma na nanu mu ono wakra busua ba se numre no nsia no ena wakra se ne yonku bia fra no ewo Tech Junction enti wo kwono akwakohia no ankwompa ne ba bi kurampo entena ewo kokodru maximum no wo sifri ka mu onu a nipa bofo bi free won motimoto so abatutu obone se pew sabe kasei ababa wono etina nom na ene adechi yei kwame ageni mboate na nakokoto wakwa abusua fie ya ene no eba bebo enkomo kwame mahen Abuziafo ye bomodin sayensa ebesaka kwame ageni mboaten nana kokoto ewa homa no so sebre owota no so eye baba wa wafiri muwe na busua fie ena wowa wo beton kra ede amaye ni ahwe adekodie pote pa ye ka baba wa no ma ne so de ye obi a wote so to animu eton numa wo sore waka se wo yonko afre wonti wo kwakohia no a enam so ma okohia ne nkwanhia wuo yegusoda epusu homa no sayensa ebeka kwame na yensa yanka ni die ayo aba homa no so yene no emo enkomo kwame mahan kwame kana onne no wa kire kakra kwame ayo I was your for your boy homoden afi to asoma ye nyano a emos wo abonte ho ana wabega maye se de ekoso ye twa kwame de na chief technician wono no wo boni dia no wo sen wasem frama no woni ye kwa sokore mampon na awrahosema ho so asi wone sakoda bia kwa koto eye biaya wakura nsu fini agyanan mu ema make say ye kwahunu na mu no abusuansa de na aye no na awerho asemwe asi ewo asokore emampon nyansa podu medie so captain koda woni ya mane bonna na kwase champo kanewu wono ne kopie hono mo woto ye enkra moma yentie ensema hodo a wodi free mampon ebreye enwa evia ebe na abo nonai ekobo no gumu eso na yenya no kiese obe piem ewo asokore mampon a akofo bia wonya mfiesia edin ene etia na ene asokore mampon ne patemade na ekua no bia efre no ebe opon school be fie ena okodi agro ena obi mango a waje akra no kutia so ena captain ebu akra no gumu a omafo ba ye beboa ye se yi no yi akra no na ayi yakopon dia captain ye ono ma etie no mo hwe enko Facebook ye din kai ombehu akoda no a wafiri mu no ebra ni part bi eboa ye na yi akoda no ede ne to kokko so ewo ho ebien ye tiefo be sai hunu sɛdeɛ ɛnɛ akora ne firi mɔkyiri no sɛdeɛ ɔmo asi ayɛ ɛyɛ manhole no na ɔmo de elia egu soɔ na captain awɛmosɛm a ewom ama ne werɛ ho ahoɔ ewom ɛsɛ ade akye ɛyɛ deɛ nea nipa yɛ wuo yi obi bewu nanso ewuo bi wɔ hɔ no ma captain na nka nipa betumi abɔ ho ban ɛdan no ɛyɛ dan a wɔnom asi ɛyɛ dan foforɔ a be enfie miensa na imo ani na onum asie wi a onum tu my ho no na club a omo ye so mo de beto my ho no so no captain enko fie miensa ni ni e da ho no a omo emfa to so kata so etino e bra omo flow my ho no so no e bi a omo de flow so wa asie no eno a na wo mu a elia ne ewu eno na abofra no ko gina so a my ho no elia ne bu akra no ko shemu a e ma wo fie na awrahosi na womu se mako efie ho no ma no pay rekwa makoto emrantie mako enum e no mo fie ho captain se emos betting the video a ebra me tutu eye baby a onom aye slap no bitini na ka wo so mo de to so no onum so mi mu na yemfa entoto my ho no se ne be ya yes ebisi bi mu no emrantie na tifie ho no se enya de so mo be ye na enkwada ebedi agro fie ho no omo ka wo mu ntie
na esi ọnum yɛ si a nsensan ɛwɔ hɔ eti amanya ne sɛ ntɛm hɔ adeɛ nkura ne po school a ɛhɔnom ɛna wɔn nyinaa edi agorɔ captain ɔmaame ɛwɔ mmɔfra nnan akɔdan a wɔsiri ni ɔno na ɛtɔ so yɛnsa yɛn a ɔkasa yi captain ne ti ɔmaame nkyɛn wasan afɛ furu ɛnyɛ mmerɛ emu ayɛ gyinama no captain yɛne maame ahyia ɛne nkɔmmɔ ne yɛ musa no ɛkwan a ɔfa so tee ɛyɛ ne ba ne hyɛ mu a wɔsi no maame wo deɛ kakra na nyankopɔn ɛnhyɛ wo den sɛ ɛna wosi tiri asɛm no ɛyɛ dɛn ne kɔfa baeɛ ne bɛla pɔntukuo baasa mɛkɔ wɔtie bɛlabesia pia meyale ma mɛtɔ deɛ ne wɔsisɛ ne wɔma wo Yasi yo, we are somebody diakono. Akuya brala mento ma wa se ma meba. Akuya brala mento ma se ma me bo. Me wo me beli biem. One ready to press me ka tire me se me bala to yo se me bala die me wo ni biem bo. Rali so ka to wa to siem. Ese me ne mo me wa for the rest. Me wa for the rest. Kafra, wadaruma, ukoya ukufuse ushemuno, eti ya modembo na boye, friend ni paso ni kala buwa. Eti atiem, dipe wofi hofo bai, boy se de bai. Obiano wanu ma wosi mo. Obiano wa wosi mo, na ese bedenti atiem bo be fie. Bedru fie, bi fie so ame wo me di la akwa adwuma. Tibla ba akwa me nemo no wati echi kura na be pre no fonso. Dema bla yi bedru ya wosi mo a wo pre me bayi kwa, so be pre me bayi kwa ba wosi mo no yi me de na me ba na wu. Merci à vous, merci à vous. Captain, Sabre, Ubashe, Tom, Abba, Fiasi, na one Ebedo, Yamania, Ayawasana, Yenia, or no, and a poor modern, my holding, Sir Cobetre, a year, Mekia, Enqua, Ewase. Yane nuni komo ba ko bi elubi papa daruma we did this na e dey e brebe na o tie modern bobe na boye a wutimi si ko ya bofra yo abofra na ma me no ye ne kwa sorry nti around 4 something na me nya call na say ye si nyame e ye gini hambo na say ade o se ne ba no atoma ho timi gimi ka fi ne ba no the blue ya na nika o hia na nya sam ketwa eneja ya twede da ho we force ya dia twede ni sim ansana ni room lukani maholo maholo su no mo sa so toilet go babu bia ni ho tina me to ma the professor men sanka no asa me ko second one anya me aduma me sakana me ne bai the bad na akwano sanity wadaruma yenhwe manhole se de musi ye no menya ntie so carpenter ni me ko ho se sia no na nche se ade a o ma ya so mo de bekata so no enwo odu oni akoko bi so de menya akoko se na ho se manhole banhole na kwa se police station wano o ka kan se manhole afi na o maye na mkete se no me carpenter ni enya de se afi na o maye eya de dada ana me ko so esisa komo ye head no de to slab no omunye tambo bia ni ho ya de dada enye ne o ko toilet o ni kwa mako slab no se wo ho no mu a awu a emrantie na wo fie on se enwu nti no mo fanto so eye ni da ho ana me kase nyemo no me kase bra no police station kasa no no mo ka no njo ana woja ma ho dada enya afo alright we just bebu enya no pe ma ho dada nti eye ni da ho
na koban sa na die Captain we ye papa ono ene boaye na okoyi abofra no nenso bra we yi no na oyi kedi akonyankopon dia sabre wonom e dia kwa no akope mochi wa mutna ko se mochi wonom ohwe se bushani na bishia na putifo ebewie ehihimo eseso mo yidia na wonom akope akwa no krabe abusuafo nana kwasi champo kana wu ama ne bo ena wade ma ye wonyansa podwumadie so ne captain koda kasa ye no biaya ye kura gana ye flash toilet no ekoguo no eho ena koda ne kodi agora enam se ye nkata asunti nu egusuo bu nugu mu akoda 6 years abaya kama watumi akotom awu we baby ne osefie wura no se no ye jeli no Asem Edi. Was your 4 years ago, Kwame Anjani Boatin and Akokoto on in Aquacodin Como every tunnel so. Ababa wa, when you finish an ediunu night, one also quasran yonko. Maxima, Okodri ya Nipa bon for Aquacoboni too. Kwame Kwame Mahe Yo. Kwame Enrodable mania ewa semba de bikasi eboso se owura bia ye friend se Adamu Wahab dodo no abone mane Adamu soja nipa bonfo bia kwakodi na wu akoto na twene suomu ya ama papa no enu akra na posifo chiri nipa mienu ewo ho na enne ade chin ya zongo mabunu bia womo ewo wanchi womo so akeka womo abomu ama businessman bia friend se nana meyaw wono ka womo a enu aposifo kwakere womo hu ni bi papa no washing bay ye wo wanchi woma ko pagya som ahye ni nyina momo kire se papa na e friend se nana meyaw no wani owura no a wafiri muo no ewa asase wo manso a wono mo twene dendenden omuti omudi omugidi pa se owura no enam ne nsa so na makuani no wafiri muo na enne yensem tro ni kodwo boahen ekọ honom a woto nkrawe edemaye me da celebrate tell what they can adapt to the na no Joada yan sekuta support me Ghana so dumi yan yo hono ma no pa na enyan ntie se ndi ekofo na no achino na jansan trefo e bebi mu fifi mu na de achino Joada so no na enyan ntie se abranti dia ni de Adamu Wahab na Adamu Wahab bu tun wanche ne pete mu dia man fo ta de no pa ye Adamu soja be abofra awan obi ani mu no pa ya sanse seni usiti na manfo no pa na na enyan tie na no Joada no okọ fuma no wama nje na mfaye so ema na yira wono no te Adamu soja ekọ fuma ayire so no ntie ko no no sonfo de na waba anso ohwe ni ma kopino se no tibo pa ho na diasa na niku enyamaye na no no de kodan na busiafo se niku ko fuma tibu kadri enyamaye no ekire na adine kakanta na so ama me abusiafo ana tempo no apapọ bi so ekọ na fum ho no so mo ko no ma fa hye no na bra na omukudu ko na Adam so ga yobi a ene da no mupie pa dia odi ma akọsne papa ente bra kudu ho no na ni moto esi ho ma na mpaboa ene ne mobile phone egu ni nyada egu fa ho anti no mo hye ya won mo hu no ankasa bo hu anya de so mo hu na bra na omugu so mo hye no nenta ho man tiru ho no ma bo tiru wa kiko gana nso no yeyo nte abusiafo no se bra mo kodu ho no na ya de a Adamu soja obi akunu according to one more mukoya mukoya obi akunu otutu nsuo no nchen tukun baby na mo de na se ho no I don't know mukuhu no anajo no dum pe mu ho no na ba sa no mbeba aposifo ama ne ma na jo na aposifo so ekoya wono ekohwe mukoya na no prepare mu obi a wafa na nanu won je don stand nte koye nti no and am so am mo de kimo wanti methodist motre omo kan se de be ya on be papa mu no motini ehunu adokro
na ansa na kasa ne nje mu no ansa na na abrante beto na no won sed no abusuafo no maye nya na ntiye se so go twu wanti ne pete mu a wanti arempem hina a ne dende na na amio ampofo serebo wono eneye arempem hina wono no wa kasa bi ma edano juada no awia beye no mienu ho no na na ne nkrofo ana sempu no amafo bi a wono ta na na ti ka fe to one free asasuna all the business ahwe ya ne beto no enye nti eno na Sofian Twata no tinagara ba muna na ni tete otua na na no won tieto nti na mrante no meta wan so isusu se asema anasempra manso a adamu fida ene ohine no na amanfo ekino no susu se wono na sabi okudi se wono nti na mfa yeso mo de koda 44 ema atensene ene enyaduma ni mo de kan preke susu ko se na nano eneye na dom kudu police fanyu na police fanyu be to money say atama ba na sabe asanto so ba to ba se nya bo se ne yesu mu ansa na yesinya kasesi ana sese ntino so mo aka na sadia so on to police phone so ye o mo hwehwe mu ma police phone ne adamu so na busia phone panyin fo ahodo ne wanti municipal chief imam mrante ne ba wana kapa se ne police fanya kana o mu nyina nya bo se o be bia nto akoma kaye mu na omu ojije wa politifo mu se no krebe dedi na da na nante ne meba we wono tifi mam ne ntani fe eti wono fu bi ya mu fi fe va na na ya kana se na na rem timi obi a wo simbe ene de te wo timi fete mu a ile ti aka se eni fa dodo a o se wo mo no be ye o ha mu tiki mu be ye edokun na o se wo mu ti o wo timi fete mu ene nante ne meba we dia bu fusho ho mu ko cha egatumu ese ene washington no grebe anfon ma ene ni fia wasi test content ankura enkono outing say sebe ye kanta outing say dapa igna na sopai eno so mo kwashini na grebe tabe ameka say be papa na washington ene won anta ni fie de won ma se no kra na ni nemu no na rabi o mo dia baba tuja say o mo nya botre maka up to sino report no emra bontra answer na so mo kae enya de say landie no tikru ginu won ekie ya tabe do mo me dia hitanti no na mo so ma say na chief imam albo to won kini ni nkatama alaji chief Isa Ibrahim e dia de sele dia fo landie no eni afi su kwampo no won so a o mo koye sa ene mo ho tem no won so o mo akapa cho mo say kwambia so no o be sa politifo say wọ́n mọ̀ kọ́ yẹ sáà ní àmọ́ ọ̀hún sẹ́nà wọ́n máa ń bẹ̀rẹ̀ ẹ̀yẹ́ jùmọ̀ náà ọmọ ntúmọ̀ ti sáfọ̀ nù ẹ̀sìn àṣẹṣẹ bíbí ẹ̀sìn náà sọ ọmọ yẹn hù àṣẹm ní kọfà báyìí sẹ́ ẹ̀sìn ẹ̀sìn ẹ̀yẹ́ yẹ anásùn pé ọ̀bẹ̀ntì ẹ̀yẹ́ yẹ àwọn yẹn hù yẹ díẹ̀ ntúmọ̀ ẹ̀fà mìíràn ṣẹ́ wọn ṣẹ́ ẹ̀yẹ sẹ́ntì náà wọ́n bẹ̀ tiẹ̀ ha ṣe bí a nti náà mpìtì àtẹ́ndẹ̀ náà ẹ̀ní ìyànẹ̀ ẹ̀nàm sọ àmà polisifoɔ nso ọmọ wọ wọn ntúmọ̀ pẹ̀tẹ́ mu bọ̀ ọmọ wọn dán soso na ahoɔden no na èyí nso tante ẹ̀nàm sọ ẹ̀ma ọmọ fẹ́ apolisifoɔ foforɔ efiri ìyànẹ̀ ẹ̀ma ọmọ bẹ̀ bọ́ ọmọ ma tábìlì àmì kẹsẹ̀ jẹ awusiafo wei eye kojobu ahen amane boy ode breye eno no na ye se kwa homa no so biom na ye ne kwa me agye ni boaten akwakodi enkomo kwa me akosie kwa me ma hen na ju so bra kosia na kwa ye me kwa ye de onye ta de odi kan ete ho e de che ayadumfo a ete no na no de nyan ntie se etuo akasa protect maxima important monoma asade intenia kase ba mo wo de intenia zati e konfo no do de nsu no eni o manfo a okoduru ho sa ba o jiri won pa kodu na baba wo bi eda hodo mu a o si do ni hwenchi pepe kase in a pool of blood there's an hobunkra ya na enya azamtetua pictures and videos in Facebook live see a obenye de bra na baba wa na tiatie ni ho fe ne kwase ni na eno beto ja se ababa wa ni dia de Angelina Ekria se wa jima a onye mfrenchia no aduonu ennan 24 years me dia jimu na no na ababa wa no busia e wo chano so e kire bu akwa kwantimpo no so ti aba nan aba bisefie na ebedu hanom no areho pa school addition no exte no enya asemketua na ye ba ya eni o maame edi nkomo no o chiem te wa o mamu nwotwe
Ababawa a kana fini won na ye penin ye agya ono na dwuma yen se ogin krofo nyama na otisi e de ama wenchi idi ada munye no na akopɛ akono tea bread idi na ɔde akɔ akyi na se de ye ne ma wɔtwe no obi a benya de adie entie no atwa mu ana ne kuro no sie gya no a wɔno a na entie no ebe ne de ɔhwɛ akwada no saa o senior high school de awie to obi do bi kura na adie shop bi edi ama no wɔkye a tonton enioma a yɛde twitwi so ɛyɛ plumbing work ɛho nneɛma bi ɛwɔ hɔ no no kyema ɛno da ne ne birthday na woda nti wɔn na yɛnko bi frɛ no sɛ ne birthday no wɔtietie akyɛdeɛ bi ama nso ɔmra na gye ɛwɔ church mpɔtɛmɔ no ɔno ɔno kura no ɔne fia wɔkɔ akyima ama ɔkra ne yɛn ketewa sɛ wɔn yɛnko bi afrɛ no sɛ ɔmra no ɔmɛgye adeɛ nti ɔkɔ aba saa berɛ wɔanoa mo kura twitwa ntoosi anko ba bɛtwi ne ko na ka ho ani etina pɛ bi na ɔde bɛgu so a ɔmo na de di abɔ nso a mo ayɛ funu na kɔɔ de bae ɛno nso ɔsɔ de yɛ ti paa wɔtena ahyɛn mu a wɔde ne kyerɛ mu ɛwɔ check ɛne ne mfafrɛ mu na ɔkɔdu hɔ noma na fofia ntoata na ɔdi aba mo etuo kasa yɛ a ofiri mu na ebusa maame no a wɔba no wɔka de property na ɔkɔ ne property a ɔkɔ ne wɔsi de bi wɔn ka de korɔ ɛna nipa pɔn so ɔfɛ no wɔn mu nim sɔrɔ ɔbaa anaasɛ ɔyɛ bɛrima sɛ yɛ asome sɛ ɔbɛntia no akɔɔtu ɔmo nim na maame no koraa deɛ wɔde makyima mu o ana ɔsɛ wɔkyee sɛ nkurɔfoɔ yɛ sɛ yii obi ababaawa na wɔtwene kwan akɔhwɛ ade korɔ a ne ba ɛna ɛda hɔ nom a wawu yi yɛ nkurɔfoɔ atwa ho adwo na ɔsi bu emewu kyɛ sɛ wɔgye ne ho biara ne nyɛ na arɛwo si na ɛwɔ mu sɛ ababaawa yɛ wɔfi mu wɔn no ana yɛ adwuma de hwɛ maame no ɛne ne mma nso a aka nkyɛn maame kyerɛ mu a kyɛ n'ani atutu aka ne nsɛm paa na esi ama no bɔ enya ne sɛ bere tuo ne kasaeɛ no nipa bɔnfo edi sɛ ɛwɔ no wɔnom sisa akwadaa no fon ne baagi bi a ne tura no a kyɛ sɛ ebedi adansi sɛ di nipa so bɛsi ana ɔbɛnti ne fɛ no nyinaa ɛde kɔyɛ a akoyɛ arɛ ho sɛ wodi ekɔyɛ Facebook live wɔ ɔn picture sɛ ɛda hɔ nom na yɛne ɔmaame no ɛbɔ nkɔmɔ ebusaa no sɛdeɛ osi ti asam no ɛne ɛdɔn mu sɛdeɛ osi so mom yɛde ne no ba ne mom ɔde ato ya sɛ saa bɛ yi ɔbɛdi ayɛ den mpo ɔmo kɔ ayasadeɛ no na afei kɔdi apɔkyifo hɔ no sika a ɔsɛ ɔmo tua deɛ ɔtɔfi ne adeɛ no nyinaa no ayɛ den ɔkyɛm a adɔktafoɔ ne apɔkyifo ma million num ama ɔmo gyeɛ ɛno nso ɔne di nti ekɔdu hɔ no ɛni aka bi gyina wɔ check 102 anan mu ane ɛma maame 200 Ghana cedis 200 Ghana cedis ɔde wɔn nsom yɛ n'anim yan ɔde ne mma no wɔn mfɛ ne bi yɛ no wɔgyina so ade o check ɛfama se ɛbɛ tiefo nyinaa se na ɛne ne bɔ nkɔmɔ no sɛ ɔsi ti asɛm no abo kyerɛ mu kyerɛ 8 we ni penny eji ni penny de we free mu na ye penny enye mfie be 24 years ofra juma ba ye na nyame ne da ne ye do suti me ma me ba ko ti ha no ne bo enti wo ba no ofra ni nua mo ketewa no se mo menu anwa mo ma me na obi afra me se me meje ade na me kwa ba sisi ya na ma megidi me ba ne nya akola o ye basa ebi po akura maka se me ba ne ye basa no ahwe mu ne ekuku no onye basa ono won kasa emu o fele ya de papa share me ba wo pay Pejabe. Bebe ne kura me ngakra. Eno mana me kosi. Aya ngakra dia ria me pay. Baby SS eja. Obi e bi from beduma. Otiano. Yeji. Mama ye mobo. Uni amof ne wa nko sikuru enji. Biesi enyanza fo. Enji mabramu. Komba wopa wechi na misi na bidia mimbe. Wa baba. Wo kwa beni. Ye mati ani se bimbe.
esi aboni tu edi na me ba kresi wate edi ko tu asom na so ho wate me ba ni je baza wane di me wuze ye woni ewu wa happy edi wa da wa menga sila hey mese wa muko ewo to muko ya na police fo ne se emu no omodi abeji na ansa na wo behu body no ene wo mo ba je se bi a wo mo ba be 5 million me so tade kura no enu wo ba ba na me dentro enu wo ma na me kosie no na me kwaje tron ahoma che 4 o'clock na me dia hwe nko na ma tete me be mo wurem please for ne se mbu hu ansana wo mo na di animu Dabi o na ye penny me mani ye 8 me ana ma ye jaye na o papa na adwane ye jaye na o mukura enyi papa ne oso ko ye adwuma be no anu ntimi na me so apa wo pesi wanchi difie wo mu a tete mo bre mama wono awi esesi ya wo ye plumber be wo bi e plumber en e chere se ti anu nkakran na eja wo bo ame nkakran enu de no ne ni afide na me wo papa ne ko de no wo she mechi ni wo sha nti wo papa ne ko de 5 years in ebe ebi ko ehono enwo mo ko ye na me me mo bona mo ame na me nibi me ba no ni tu me fo se mama enwene ne nyameti ase o kada mo abusiafo no chese enu no yansem twani kwa me ageni boatin na kokoto ne kwa abusiafi ho ya wode enkomoyi ebre ye emu ya nanso meko enim but yemusa ye ho se awura no one call na wonya ye no eye hwan call you see minim se ofiri mu no ono mo tam no de ne kwa yaresabia bra etuo ne kan no omo fa ne phone no a because asem we ebi asida oni nipa koni nipa bay o town nenso a pretend so odo eye namfo mienu o baako tan baako ena baako ko ball pa ena ono a friend nyonko no o migina he twen brawo na nipa atete opie ye nam kwan ba bi oso ogina so okọ no mo ball na ba ne ko echi ko no enti we se ye nyane phone no mu tracy na ye he number kra e friend no se ye oba ana bema eno be kire badunim yentu enemre mabunufo ade baako aya na areho ene se babunu bia woni su owo ne ban nanso odisie ne maami ana ne papa abaye for all you may don't misquote me ebia eye ne mpana ne friend no because that time we there ni birthday gift awokoje birthday gift you see on say enioma bi wo hono a wo de wani famu no na wo de wasunsu tie nioma sa wate ase enti nipa ko a ofre no enka wo kono ka kire wo maame oh maame e ba ye si enhu nipa a wafre no akosu aje wa akode menwonku ya wote mazimai se memagi ade enti nka ba ye etuo yi kan wei akosu aje wa akode wo fra afihima so o meye dai enka ye kwa akopike nipa no ni akokwesten straight away but afihima so nim na dwen ponti a wode konti no den so obeka kire ne maame ana ne papa Krobea se papa di passumes mabunu no bebre yes ade we enti maame fo na maame ye ku wo wa bra ye ku wo ma bi ka ho me bo me na din me yem say ama se wa net say juma maame bi di me no wo se de na mabo me na din wie e na na se Dabi
enye se akola ne bo me din saa nti no omume ba ye fie de ubetumi afre o ma me saa me pɛ ne saa me na ka jem so se ofa be ma afa ne bra fie me na wo chi wo se wo ne be ma gina bonten a akoto adani jai enye nimre yes enye nimre wo ye open enti no me na me na di nkomo ba ne ye di nkomo a bega me ne girls bi ne o ye open wo se enfensie mama nche wade ba kunti asese ade ne ntumi nkoso wo afi hima ya awutiwe ebia ememma num na ne wo mo twempra enti se wo nana akosua ena ade akosua Krobea akɔkyera akosua na memprenie wobetumi sa ade gata ba akɔ wobetumi akɔ CJ Louis na kɔ enti sa ade we ka wo nemre ma ya no ho hwɛ adwembɔne ne adwemfis kapɛ secret adufru pɛ ene unim pressure social media pressure hwɛ emphasis asem bi kɔ say wo Ghana ha ho abudon wa yɛ se fa ya just leave her. Just leave her. You see, a son yoma way no a song for swan. Abaya back home penum. Obeda the Acochera on an asani on an apenui. Obeda the sadi penum in Nacochona. Obeda, and to the obey say, so what to the Jataba Acochera, Krobea de obe pray the secret. And Yabusiano the end him say, the pastor was sitting Jatabaneto. And so mama hold one nice hand when they come home. But to me crafty, me go the password see what problem no. Birthday gift. I'm sorry. I was your fire then some was see one more boy a Kwame Jenny Boating Moten and can say what on cry a day abre one more motion to Tiaba Benz and Trophon so would young Cognac drop here and a fee and no ba a fear abajua and moo. Yen some for pensions of a John and she was Siacon and you know me no and on the smile. Meti ene akosuya eji wakodi minimiaba afihima ama afiye ana we ebetumi asa ya akronfo say ye bonitio unse me say obi ne frɛ no omo fa no bretuo kan no na ne phone we say bia ono mu ebonitio no epe na de age tech area ho ye bestre Ofowi Krom municipality no say de asi emu odin afi ne asi ye bebo obodin ne ehu DC fo no omo ba omo mu omani na ho Ofowi Krom municipality attack area ne ka ho no ye wo boys a omo nam sa area ho they are very bad unim die ntia e because of KUST na wo ho enkwada no efifiri ebi fifiri affordable achi ha askore mampo Kenya se nom ne ade ebi nso fifiri adwoso mu area no amu nyina ba oba wo ni bibi hyehyɛ ne ho moto fo na mu wo ma enam fom nso enti so hyiaw no ka se bia fa fon ma me na wo ne be challenge a obe yaw bode sa wate ase enti we nu se yetumi hu ne fon no se ye hu dia ye betumi azumi se bia akromfo nso ne boni tu na enti ye ma security no nso ma o mo camera na me kan na ye hu se ye stray bullet a ye be hu angle na efiri a eba camera si free camera si free ya kwa so camera bene wo ho enadma ho na me hu ya mobo aha ya 102.9 FM aha eye utek kai national so se utie Asem Beba de bi show you live ewo eye Kumasi Krodua imu mensia hembobo ano pe mensia runabout eni ebutu na awia yinsam hodwa ye de so mu afidie so nyina no da ne da ye se yesua de ye kyere ye ho nso ade a wo be fa free adesua ni mu no eye afa di udwuma na beboa wo pa ene ensam gubema ne so ensam wo ho na ye behwe ensam ni nso nyina ma afidie ne na ha me ba sese ya Jingo. Oh, dear, now so drama sumina jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Antek Herbal for the aba. Hey, okwa we di biba. Ane Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesi akoma no na afe aboa mamoje di afusani ye woni paduanim. Na yensu yen kokrafo ye. Oh, amamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afuro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu.
Spanish Jingo capsules se upe bi ata ewo Kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Korinak Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afe drugstore na heba shop bi amusu no onsa ebeka bi fra 0502 669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoɔ yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ Spanish Jingo capsules yi amanyan afi na ba mu wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a abosumi pinyi obia enyare de ti asemedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua wotanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus has radio fa Hepa Plus husband and you want so be Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for about more money for one kwada we nfie dum yenu ka ho e pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e ma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye Chalice my food obi benya wa na free ade e na pomudin so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos aye mre future life smart food bebo afei de aye abusia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Nana, bibia bokodie. What bowra washroom have by 6 times. And open kwa aden. Jo, I said the minyanya hobby wo me dunso. Min to me now. Don hwede numbia no. Me sorry junso anadwo mu ni nyina. Na me ko junso kra. Emma papa, me wia. Na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase no gu me trousers mama nafo. Na de akiri so kura ne se. Ense me mumpo se me ni me ri ni nhyemu. Na said dai beba no. Me di boy ni a. Na tra dada. E gu ma worry. Any serious. Hwe mete wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia Pros Love capsules, your natural dietary supplementer. You didn't really in a banana say. And me bo marima uba infinia ukomu ibimu. Obajon so free. Na don't want 10 temen can I don't so to be share. Wayne so you find a true man capsules. And I do want to mean what Juman Pamuna so to a chat. And Mawa who drinks from Pros Love, need true man capsules in now. I am natural in for a diabo jamai so. Ubenya enui biato e KNG Heba, Dani Heba, Misty Heba, Happy Dan, Korinak, Freddy Mens, and our faith pharmacy shop and Heba shops BM unsa ebe can be. At phone for Natural Lane Company Limited 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne true man capsules. Bema beye bema bie. Say getting catway. Food and Drugs Board Association Magia to say. Era yankoi would you decline na me enjoy very quick fi hakakra show wallpapers any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms wa shark designer why you form hall ne fair I know ye 3D epoxy design okay me srew action baby a free Alaska Star Enterprise wallpapers window blinds different colors and sizes over more than 350 different designs or designer as a 3D 5D any 8D moral designs in
nyina Ghana ha nyina Alaska pɛ ɔno manfo timi ko tududu pa ton wo ho fofofo chemical said treatment eco see disaster ni nya na Joshua ni hwa se asase we meto no na nsuo wase o me kai pa ase kra bi sa etina enchenchene wa no ho nyina tantantan na ba no sai me frɛ Alaska Star Enterprise and mo de chemical ebe treat ye e 3D epoxy and wallpapers ebe design ya had my fefenti enya nyamesunu kra de wo me mu a akamede je nkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasi Edum Prudential Plaza opposite Hwa Accra nso Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Chemist Danomu Ebene MTTD Fre 0200 281 080 and 0248 315 258 Abapamo womundi no kreo online shop no ade enema na wo ye order no o musa you ready share what dia befie wow susumpo na meto edema wo fa momusu o se online shopper wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age Abapamo wo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo app no ni tie wa na se trafie maye ni dwamrew se ye ntade mpaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com Abapamo so convenient so convenient Papa Sahara Miss Sanini tea capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Oh, come on dear. Menkasa come on na mebo. Na dia come no kwenu. Mimi amba akokora fi school abama. So mi hu no ne so atwe na me de na ye o. Na white ye o no ansa no kasa ase ohu bi se ka no. Mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so se Don't ye spend na ina gulu kakra. So jo sa na watching me. Na penso ana e gute bi and I think so. Obey we are not the Munia, as a munition. I am so hey, I don't say, don't watch about Nami, my person do Moses. Sahara Miss Sanini tea capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Zahara Rupei Ebusuwo or my Muheba Pharmacy Nekameka Shop Bia Freyen was 0246 34 8334. Nada na so dem ha nyina yesumu sei. Dum so na be share wa hayo. Na so generator do so. Eno na mrante guhu ya so obi be share set yere ni. Oyiwa ana da ho. Ya kire me se me nkọ de radiation repairs na menti ha na generator petrol ni diesel papa wo 5 kVA ekopi me 100 kVA. No san so tontoni nyina di oho. Bibi ti se mowa fufu pounding machine, motor drama, compactor, grinding machine, cutting machine, body machine. Na de wo mu kran poni se nsu ataw ma home na opese ye fidie ba bekin nsuo ni nyina wo mu ma wa. Obaya ma pepepe. Tanso na se biasi we fitire anase egu ato na pese odi doma machine be pia pa sandia nyina nkete ma wa. Ye radiation repairs edi se adwuma we nyina. Na mo page ma sua de ne wate asem papa. Mo fa mani nkire radiation repair efi se da busumi so a wo ka sika o mane nya wo kanda. Wo sua adwuma no na busumi so a wo se tia wo ka aka ho. Mo mpa we na opeden. To moto ni generator spare parts bia wo. We nyina wo ho ana me hyesu mu ebra generator hu sei. Da wo de hawa anase opani ma ya mabobo so nyina bia to a. Kona kati awo so fly throttle station. Wani Mansia Rural Bank and the Dean Feni Mupe and as a friend 0244 588 741. My Drew Hodada. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babiem. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Buena jawa sui buenyo. Wabrabwemo. Nyami. Nasi musubi na kaya minya
nyami beye free musuyi mo wayena jawasri buenyo wabra boemu nyami yenu na wampara yenu Nasare wabina kaya minyami beye fraro woyi Krobea nana yo Asante nyami Boyine ya chawo akinkanwe ya chawo Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi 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 within the Ewa, when Yamu Yankopon to Trubun, so bad, ya when you're ready. What trade upon you, the man come and then Yankopon Kwame Safura, Ogumi Yami and no Brian to come. When Yami and Yawani, I mean, I'm on some Yami, who told Suna Warrior, watch us in Yami when my pen. Yeah, I don't my pen, that's the yeah, Papa, don't my pen, and then Yankopon, yeah, when my pen. Yeah, I don't my pen, that's the and then Yami, yeah, radio. Watch us in Yami when my pen. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi le day de Krobea nana yaw Asante channel so ye ne data no sa ko pepe me se e ya dunya e sa ya de tre e fitwada ko si fiada donko e ko si no ye saso ene me ne ma bedwa fo hia e wo Asem Beba Dabi e yi me fofra akwa de tunani se e wo ne na ya ya omonya hoto ono na abo asibo osibo no nya obechimwa oye wakati asemi no e na reo iti osra kwa kwese onye ho prima no ayesia bedas enenti akonfwe ojira otwe nyankase onkota akụkọ baako enkosi adumienu ene shinapsa akwato afabi ofanko di krobim enkoyi apaye ensra na nenyame asase ya ne nanam samafo se onyina na chiechi gina apa na omo ne ho ban influence wa kwem otwe nyanka entem okopa akụkọ ene nkosi ene okoto shinaponso akwato afa odiri nyina kwa di krobim ofiase eso yi apaye no okusu yi musuo no a ena osiponso obepie no so anye yi enya anye yi osiponchi a otwe janka se fabri jamwe mimonyanko otwe so yi no so se miyankwe friwo dirasi boy miyankwe friwo minyobo swai friwo asem nu nyina nie se osebo se menya nkwa efriwo ena se menya wuo nso a efriwo ni nyina ye nneoma hodo bi a ya ne koso e wa atiasefo wiase mu adofo awiei mayamaya ho ha apaya nanka otwe ajanka okwakoye nanka yosebo ntia o nenso hwe etiboni ayemfa ntubata ebra otwe gusu a woyi na paye wa adukuro ni mu no onkohwe a aboasebo anim nie osebo enchia wasebo so betia otwe janka ne se otwe janka nyankwada na otwe janka tena asidi nu odwendwene nu obusa de ho anyanyam bia anye so obai na memfama osi agyasebo onchia no eso die ne se
se minyanko efiri wo ena se menya wo nso efiri wa awie ma yenchiachia ye ho awie ma ye ho aha ye 102.9 FM Tek FM sunie awie ye hia bio na ye de asem baba Dabi dwumadie no besom ba bibiara wo wutie ye no wo se hwe ye na awie ye demu live ewo Facebook ne so hwehwe Tek 102.9 FM ewo Facebook ne so eya hye ma wunuanu munya adesuane ade kyerɛdwumadie ne bintie na wonu munya bi nso nhwe saa bre kro na amuo no fa wo comment fa homa yen ya bekenkan ne kama ya live video no ekoso no ya like what ya like ya beje na mu amahye mu comment no ya beka ni nyina wa afidie so amatiefo nso atebe saa bre kro na amuo no koye YouTube ne so a ye stream show no live ewo YouTube ne nso so ehon so behwehwe Tek 102.9 FM ewo YouTube ne nso so awiei apesama kanana nie awiei Krobea nana yaw Asante nie awiei ogiaman nie awiei jatano agenega ya de Asem Beba de dwumadie no besom ene won so wo kan yan hu bi ade esefata se woyo eni se wo betutu wanamon ede esibia ekron na emma wunya asem obade e chiame awiema ha ya eja akra umpom te say nyankopon adom me ho ye pa akra na so nyankopon ya dom me nso me ho den ye na aseda nkanya me ena ye ya wada sa ena ye da foforo awurade nyankopon ya hyehye se ye besan hia bio ampaniampa ye hia ena bosome nsui ne mpamu ne ne enkakra 2021 so ye de ba awie ye awie ye de adesuane ade kyerɛdwumadie no ba besom na dwumadie yi se ne da ne da ye kan de kyerɛtiefo ne adehye no ye se yesuade no ye kyerɛ ye ho so very good enti na awie sa pepepe ena ye ba beyo na adofo ne adehye nso nkan hye ne nso se ya Asante awura bankefo awie yi wonom oboa yen ye wo charistic ventures a wo de Zahara mixture ene Zahara G capsules nso aba awie wonom nso tayechi ye wo Dawood Scientific Herbal Hospital ya wo de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment nso aba oboa yen ye wo Time Herbal mixture eno de eye 3D yade no aduru awie wonom nso oboa yen se ye ba besom ye wo Naskeba Clinic Ultramodern Herbal Clinic asa wo yade a o de babeda yen yete de temao ye wo Ebanage Herbal Production and Consult ya wo de Hepa Plus Herbal Mixture no aba a draw of the moment unya binumu ebeboa wo Antek Herbal Center Spanish Garlic Mixture and the capsules e ye wonom na de aba na Agbeve Herbal Center wonom nso tayechi with onum nupa wo de aba no se wie yensom we ni potiyafo a awiabrei eboa yen se yemfa Asem Beba de dwumadie no yemfa mramesom na awie Margarito GH ewo ahoma ne so ewo yem Facebook ne so ene wo kire se na ya Krobea Asante ene se wo ba Moro Marketer abedwafo ni nyina wa ha na awie ye chiachia opa ye wo Kofi Jeromi ene wo se good morning my boss awie yenso ya ba live ne so ewo Facebook ne so ya ye hwewo ye betia de suane ya de kire dwumadie no ya da mo ase Anthony Oponie ene wo se nana ya Krobea Asante ene ye yawada bia wudi wa woda enti ene ye ma happy birthday akura kajagum frise odwumadie no ye de suade o man Sterling ene wo se Tek FM no size Mustafa Sayid nso nie brami abusuakuru wafo no omkire sa akura Krobea awie ye ma ye ho ye hyiahia o adesuane ade kyerɛdwumadie no ene ye hia bio na ye ba besom ye wo Abodie Junior enso wa Binchi Market ene wo se happy birthday nana ya Krobea Asante ene ye yawada awie ye chiachia mo pa ne mo ne pa da ne da mo de besom akra Krobea nana ya Asante Mr Eric ne yere owo great bedu Mr Eric Masud Yunus o message ne nye clear san bra bi why ye wo owusu bana hene enso we yem Facebook ne so ene wo se happy birthday oje aman yankopon hira wo ene da wo de this educative and informative program o de babesom awie oba Yabnash Pharmacy ya watakwa makura abedwafo ni nyina wa ha ye nyina nso ye hwew adomasika pa ene wo se nana you do all meda say Benadatanga
wono so wakonta se bosomche ene wo che sa akra asem o in fact da biarada asem foforo esi mia me ba critical Emmanuel Mensa Junior wono so nie ene wo se papa awie me so wo Facebook isu a mehwem wo na more fire ye da monso mase a senior post G ono so obarekese taxi rank ho ene wo se akra ene awie mo ye loud and clear enso wa ha nyankopon hira mo ye wo kwakureko takwa makru Western Life Keep Fit Club onum secretary ene wo se akra bia se de kamea ye se ayese de bia atrenchimsi onyankopon omra mehwe ne man Ghana eje Michael ene wo se akra menso me signal ama wahu se menso mewa ha na Krobea original cha say abido DJ Margarito Moro market fo no yenso ya bade mu ha awie ye hwew berima ba opon Asante Steven also take you do all na oba de achi amie akra ene ye besom sa pepepe ensemo a ye de nam no eye ensemo a ano ohye sa na da bia nso ye se ye besua de ne a kire ye ho so ade no antini ye wa good ene awie yi ye bekọ emfimfini mantam ya ho so dunkwa onofe na uduru dunkwa wa ye wobro no bi wo hwa ye fre ho kadadwene na asankasie bi asi sa e wo kadadwene ama sese nipa dwene ho a onte ase ababa we bi ewu adadem onkafra nyame mfa ne kansi ono anempna ena eku no oni efunu no ahyedem nenan ansana ye kwa ko hu se awura na wu na yebusa owura ne se ede na awura ne ye wo a ema wo ye ne sa ose odinkan ene no adabako one round first one de tosumienu awura ne twetwe sebe ne bema ena o tafre ne hwa homa no obehu ane se ge no kabo wakani hwa ansana oni awura ne ba behia na no na omanya ntokwa enti ba na dwimu se ene eyo oba ho no ne ko ide a ge ne pesu oku ne bema enti no aka ne hwa no enti wo pia ge no so ne ko miai enti wo pia ne ko akire se ge ne ko akire na kora na ti ko akwa ko eno ano no boy ne kwa no mu aduro odo awie ye senka wono nsu ko ne ho wangu oda yarsabia awie yi ye ne assemblyman ya wono ewo kadadwen ho ebebo nkomo na asemi ba bia ye wurawura kwa akoduru ene se ne yete no honorable ne nso abe confirm na yetie emprempren asemo a abaso okai offenso papa sofo a okoya kwankyere wo ofim anajuda suomu enipa nyina de da na sofo nso ene ne nkwada na masofim ya ofetwe ne koye odi nana wo nsuo ni mu ansa na ye yi no onim se da no ono mo bo amna wo fia no se ye mane nkokrom enkase ye de na ekwa akohye mo kyere akora se amna ne da ho ye nsie adai body ni ye nsie adai asem ni nyina ne se abosifo nso kyerɛ sɛ ɔno ntumi makwan emie nsie body no animuanimu ho asa ɛna nananom ɛwɔ fe nso kyerɛ sɛ ɛne wɔnom nso makwan ɛma posifo mfa efunu ni ntwa mfa ma ofim so mu ɛne yɛ asɛm enti na ɛsa posifo ne body no ɛbɛgyi abusua ne nso se sɛ ma makwan ama yɛ nsie body no wɔ fe ho na mo nso mo se mo kɔ hwɛ nko nhwɛmu di a yapo body na ma mfa akora ɛnɛ ɛna wɔn akɔyi body no anya yɛde kɔfie sɛ abɛhyɛ fridge mu deɛ ɛnkeɛ mfa nkɔfie yi ankɔfie ɔfe ho hɔ a nsuo no hɔ a ɛhɔ a yɛde ne kɔhyɛ hɔ mprempren yi a yɛrekasa yi deɛ mia nkasa me ba Daniel Ofe DJ Accelerator down asɛm yi ba a yɛ nyinaa wɔn na adi akyire bɛduru saa mpɛmpɛnso yi a yɛrekasa yi DJ maha yɛgya ɔpanyin kɛseɛ na ho te sɛn papa ahwɛ yie ne bambɔ adaworoma ɛnɛ deɛ awurade ahu me mmɔbɔ me ho ɔde sɛ kɔnkɔn no good yɛda awurade nyankopɔne ase yɛda wo nso ase daa ne da nsɛm ɛkɔ so sɛne yɛteɛ baabi akoduru wo nso wo fa na wato ama ne yɛn na yɛde bi asua deɛ de akyerɛ yɛ ho adeɛ awurade nyame ɔnkɔ soa no ɔmɔ ho ban na asɛm yi
wadaroma yese kakaye ene gugu gidie sunsuo bi asem nani kakra nenne baabi a wugina ene de asi hono boyemu DJ mayentio yo akra Krobea yaw Asante menya akwanya ne machia wahwefo ene watiefo titiru ba ofensu Krobea mu dia isa bio ene na akra akos ene taxi drivers ofia sempane oboyaw said omotia bia tum mechia obibia na akra so timie asem nani kakra dia ene ebrade twamu ene na ye na wotweda ai osofo a ye fra no ata databa titiru sa na dodo na de nim no bra na abo anaju edumienu nanke ye de enim se eda benada yenko ofen ho abrantie itini ya asoodene na osofo kra de ka abekwa akobi kaseme nkontium na nso so no ka oba animtie se bia no pa na awia se obi a okobo obi asu so so no sofo ye ntima nko ho a eya anaju no ko sense mpanyimfo se enyema boni abaifo ye ntimo mutu anaju nti sofo nim se de okoye nye no kwa anaju na akra ada me kan wasam no na me kire se ye ntimi hunu de sofo no ne koye na se si ana nsam ne de da ho no ana branch a woti asuofin ho no eya na waba ese me no ene baaye na me da ntimi na bra ye ba ha no ne ye nipa edunsia ese se nipa ni bi firi kumase ene ba ofin so ye nsia ba bi asofo idi adwuma ana mo ye so mo mre asio wo fim no ye nyema ema wo mo na wo hwɛ se di osidura se ye eche so ofum kokko eje batakali gu se sense nka ye nim ne se bosuma obebete so ye saka kwa hye ne kokko we di o hye kokko wiye efa mo tiata di batakali di gu so a wasafa no poma odi kwakire nsuom se mosi ebra wasi nsuom amrantie so mu gina no ho ano ye so obi an kosoro ho na ne de besi enti wo mu nyina akosoro ma ne ka ne sofo keto abaako ejina ne nkyai e ma ne ka kire ne se esofin aba be gina ne nkyai ne de wo benya akọ ata enam suma ne sofo keto an yam hyi ne yie ti bra no o ya kwankira wo kọ na chi na ne sofo keto an e kire mu se wo hu ya ne se ye pagya sofo ikosoro baako mienu mianso hu ya ne se sofo dan hyi mu na tesa branche ne nam nsuo na no paso yi sofo ni wantimi wo hu ya ne se sofo tiri akọhyensio ma ne nan ene titansuo ya ni a edi sofo ikwa akora eye ade achi eda ukuada omo bebo amane ma yekoya Asante amamre eno de ye na now you have second chi amefo ne di nka akọbọ pa ye se efiri da enkura itimi konya aka nkwanhia ma enkura nso entafo miense wuye asampapa de ni wa esi fi su Krobea mu ha na kamya kwesa de dodo na ade nse akirikiri ne se asiofin ani yete ofin su de Krobea mu ha sabani bi abesi a esema anwa kwanti se bibia sia ani eyono a enam so na ade beti yese afia de pe kaniti we wayira ye kosia yin ni pawu na de be ya ne se na nanom bakwa kogunsa ema nsio ise ade abakoso ayo asiofin mu yenim se ta ukoka papa wode mawo na so obi de fi anabo ne beba be kan de ani ye gunsa eta de ode boni be ko bia ma ne ma edi se asiofin ye tiba be ka se abrantie yo ye support ye tima kanhwemu dia ye nyanyine dia na nso so obi ntonsa emfa nhyiran busio foma nananom ekoyi apa ye tutunsa ade masiofin ama ye befe na watwe ne ene takoya Asante amamra ne na mane etosu mienu ne sai ye dinka tunkosua ensia amiensa ne egina obi abaako ye tu ni nyina entima nye nanana ye na enwanwani ekosua ibofom na akuri atonsuai mu ebo na akuri dia wuri susu na mu bega na ni nyina abutuo enam so ma opanyinka sia wa ya America se benye gampo tiadua ama ye betwa dan ama branche oti ensuai ka se ego dan tu ensuai mu ama odan bo siem se pata kuri ko so ba ku mienu miensa wodan ada na bo ko so kire se ensuai afa wodan di na ni kire ensuai na afo a okopa Dabi ejina ya estia da afo egu ma omunhunu abrantie ya osatin so ka se aso di esia ka sa tram se yankwa di ogan no eda no na ho na abrantie ata beda wo kwa wa hu se abrantie ata ena hwesoro na o so num se suo ya dawati o na kire se ni tiri eche nshormo yetimi yi nu a
na mogya etu no akra de tira asuo fedi ni kwahye mu no ena nam so a ema mogya tu na minya mama munya ne ntia se ada ne nkiesie aye ta police form on ba se de mogya ti tu no ya de ni be ko hospital ne akɔhwɛ mu hwehwɛmu se ni pabɔne ni bi ena be ko no tuma empanyimfo so yɛ se doctor so film ma de akie betima siew ne so obedi na nsa de yiwa yɛ mfa ma fie etia mo mfa body ne ntwa asuo ofin ma na ki ya fa ni nkwaji enam so ma abusia no so a na omo de hye ne be ma tagata ba ebufu ya po efuri ma politifo ase se de abusia no bi o sia yo a omo ne nananom aka bo ma sam de ya beta abrantie ata ekurabie ewo asuo fi na de ensam no esi ekwa akudure no enti sese ye ya ye kasai de amana no a ye bor ne wo ofia no eye hwa na ye de atagata ba osofo na ba be hye na sa pe ma yenhwe odadaka bi mu ana body no a yo akra me da sene question ya de amami na program no na okase eya adwenkyere eya adesua ye betre ye nuanom nketu a wo mu sisuo omo sisuo se ye fa nyame ye omo mu sisuo se ye be fa akom ye nhye na nanom amamre ni ye ni so ana mranche so ye pesika ye pentomanya eni wo wuo ne yenim guase enenam adin sesen kata so poekiwo na abekema ye dike ekwo wo mu a ye di moto okwo na kwa kotonsom ya amamre na nkanipa dinsia so fuika ho na ye ntima anyi no na wo wuo na kenim sasamre asofo we de ke ya ufusom na kanada ka fita na kedi asiwo na wo behwe se edi so free asa eya ade ye kwa kimu bi ya tu tisade asoja fo kwa akon ni ade tuo senata adiem ni ade so free akotu amene ba akura na ya mob papa se so fuata ana adakam ni ahunu asorbe bia me ya ufusuma na nanom na yi apa ye tamre ade na mani atamre de ya ta atofomsa. Okay. DJ wadama say gina baabi a first na gina no a enkomo no wede. Etiefo a mutie yen enawie yi. Enkomo a ye die mo say yen live e wo Facebook ne so, any YouTube so. Enti wa woni Facebook so ana woni YouTube so no. Ko ho say ya. Ko ho ne anya de bi. Hwehwe Otek 102.9 FM. E wo Facebook so ana YouTube so. Enkoma ye de wo wa adwenkyere onso betumi de aba ye beje ye bekan ne kama se video bi da so osofo no a okoto asuo fimu na owu ye no osofo jataba atajataba ono na ni mfonyini etwaguo ewo TV ne so ewo ye Facebook ene ye YouTube ne so no ebra nananom twa adwan ewo ofimu na nipa wotefe ho ekere se bia wodwan ne koye no yentresi ampaniampa won mu ko hu se osofo ne hye ho no ebra ye yi sofo ne free nsuo ni mu no we mu nyina ye de kaka wo momfa sa video ne nso ntoso we ye bra ye yi sofo no nananom gu nsa twa nkokɔ tunkosua betwe adwan ye kire ne ye koyi sofo a no wadi nansa e wo nsuo ni mu no wa huhuru sa video no ene da so no enkoboy wadwenkyere ho hia wate eya comment na share ma unua no nsu nya bintie no nya binhwe enti yekoyi nu seyie no wahye atade kokko esoro ne fom ene wahye batakari aguso okwa akon ena ye bo amena ewo fia no senka yesie no ho a ena post for say na bi se ne moja na eba no yentumi nsie ne sa ma enye yie betumi kura ba se bi nipa bi kura na ku no ene omde ne ko share ho enti ene yesese yakɔ paapai na yehuna de kodi eku krache no ena nananom nso kire se udida ko ewo afimu na wu a yetumi ma de kɔ utumi de bɔ ofin su krom na mmom wadi nansa paa de etrafe ekokro ni mu a eyachiwade yente ase te ene om famra gi ene om bɔ akire de ba gi ena no om akɔyi anya ebia enka wɔyɛ sɔfo edie yemfa nto adakam na nso saa kwan na so ye na ba behye ho ya kyekyere ne ho e de aba behye ho enti video no bra ye koyi no ene da so no okọ Facebook ne so ana YouTube ne so a ye dam wo ho okay amena no a ene dai e bra na ye de sofo no fa no ato so
yɛde ne free G eba ofin so hono ensuo na no okay DJ say mi hunu ambulance bi se eba asonye bi so sa ba bi a yesisi ntabo enua ne yede enioma bi akuri so no ɛhɔ ne yɛ he ɛna car na eba no na yɛde yɛ car sa video yɛ da so say yo akra anza mpanyimfo sa wakasa bebuo bi sɛ ofin hunua ɛnoa bi ne yɛde no anenam enti sɛ ohun nnua yi wo ho idi a na kyerɛ sɛ yɛ asuo fe ɛho nnua a gyina hɔ mframa ne fam sɛ patapata na ahwɛ apata ɛto so yɛ bɔ no ho idi a ɛyɛ abrantie a yɛde asuo ɔfe ahyɛ ne nsa sɛ wɔn tena asuo yi ho sɛ de bɛyɛ nipa a ɔbɛba ho bia ho bɛtene na nipa bɔne ni deɛ ɔma ne nsi hɔ ɛyɛ na pata a wɔn so sɛ awia bɔ a akwankwa wɔdam na wɔhwɛ asuo fe ɛno no okay ɛna ambulance yo akra ambulance yi so ye ebra ni e de sofo atagataba eba na ambulance no so bulo na lam eba ya beyi sofo atagataba yi e de nato amena yi mu enti adefita no a ye de kyekere ne ho free mo kyere no eno an ye de kyekere ne ho a ye de koyi ne to amena ni mu akra sa na tie pepepepe no na adakatea ye de ne tu mu a ye ma na busua esoso beye wo mamamre na akra ye ne sa ya ro ehusem nyi wa wani tiase abrantie fre no ata databai wo mo ye nta na ta na tiase no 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 yoba enti bra na nanom eya amamre ne na mane awie ye no ane ye fre abebai ebegina ho atai ede ne ba ya wa hye ne white na ya de sire abobo ne mfono ho ema empanyimfo so de ade ma no eye amamre ani amane ema ye wie ye mpanyimfo so gu nsa etre se ye ba sre se sa ta kwa oni na ta man me fa no nko won kwada din na boni a wode ba nsiom ho ane ku no enya papa ane wode ba kwade papa ba ya kene no wode ba kwa akra na no de na ya reho sam so mpanyimfo din kama ya tiase se eya amamre ni amane na ye ba ba ye no ma obi a nsu ye siamu ni wie ni obi amu bu ne ka wo obi anwe na chi kopim se wo ba tru kwantimpodum na wode edadwo bi a obetima twa no watima twa na so obi antima mie na no ansu ani suo ana na oba ta wo tie se ni ne kro na wantima ankra no na pasa no tie okay san koso agina so DJ amena ye boye na ye de atejataba akohyemu ne amena ni amena nie aha na amena no yasamantim ana ye de aka do na aka amena ni musa no DJ yo akra se wa wani tiasa dana ye nyansie no nsumam kobom panyimfo ama ne se ye mehwe ba bia ye sie emu no se de be ya entimi nkofa problem bia mre ye nchim se de be ya emfa problem tinam suma panyimfo ko ho ema amena no ka se yantum na nso so fam ne de wo mo de cement bi to fam no nko a esoro ne de ya anya ne hwi na akura hunu ya ane hono so tie okay koso agina so enti atiefo okoye Facebook ne so sese ye ya amena no a nananom boye na eda hwa free na no a onum yi no senka onum oba besie da no a na nso posifo kire sese yekoye hwehwemu no omode ba konfa no che no amena no na eda Facebook and YouTube ne so enti sa amena yi ene ye de sofo na kwa akotum yaka na tie gu ne so na ene ebra nananom eye amamre ne amane wo film ene ansan wo de sofo ne sha amena nim wo no moma yentie kakra bi why yo Uniata. OTEG.9 FM. Yo. Yem pe mu so ne san bia. Yo. E wo so den. Wo ko no won ka hu bi. Yo. E de me fa no nko. Yo. Ko no yo ware. Yo. Se ka wa oni ni kunu. Wo ni tutumi biem. Yo. Ni kunu on tutumi ne ma. Yo. Ko ko na de bi won nja. Yo. Ata de me on fu kwanta. Ma ai. Yo. Yo. Fe ye be siew. Yo. E bia ko ni tutumi ba no. Yo. Ne o mu ni tutumi biem. Yo. Official assassin so de
Omu tu mi ma bi. Jo. Oni omu. Ofiabra. Jo. Afi omu ba. Some e kwa mata funu ho a. Nana. Si o so Jo. Jo. Onyame abo tu mi nyina e tron se ma ho. Jo. Onna ni pa se ni ko ti wo di mi nya fi tron se ma ho. Jo. Si ya funa. Jo. I'm not going to say a cow of female singing. Jo. Fiabra. Jo. Jo. What for do go brand but is Jo. Take up for but is Jo. I'm on that but is Jo. About grab but is Jo. I should go brand but is Jo. Jo. Adam pa. Jo. Emi somebody say be Jo. Ofiabra. Jo. Asem Baba Dabi. Mo ko hwan na. Jo. No. Jo. Say aprogabra. Jo. And say as Jenny say. Jo. And chey na ofenso eni abre. Jo. Bob paye na ofio. E sutre. Jo. Say tete no. Jo. Anu be yi apaye. Jo. Say you no apabia no onyo. Jo. Ebi kan kwa no February da was. Jo. Asem Baba Dabi. Jo. O me ehunu say obi ani ho a otumi eten wo enyam ho a wona mo wo. Jo. Come ata. Jo. Oba no so e konfo. Jo. Be de so be so fo. Jo. Wan fere. Jo. Mu ade. Jo. Afimu no de be agro. Jo. Ana ofi afenti ko ba tro no. Jo. Ne. Edina mu aba. Jo. Abrowa. Asem Baba Dabi. Edi kan faifu ro nyina. Elotio. Jo. Oba dapa. Jo. Oba tampa. Jo. Oba tampa. Jo. Baba Dabi. Edi kwa me ata beto. Onchen. Jo. Na o chene bobre. Jo. Musio ene esan. Jo. Ede be bia na ofin kogu. Omo be di boni. Jo. Se kwa me ata wu enti. Jo. Na wo fo ye sa fo ni nyina nso fi o so kire wo mo. Jo. Na busuya enkwa so. Jo. Ana mata ko nya enkwa so. Jo. Omo e hwa okubia ni dom enkwa so. Jo. Ontre ni be ni enkwa so. Abam ni enkwa so. Sama ni enkwa so. Me na chame a mi gun sen enkwa so. Ko ba da o ma be se fe de kwa mata sama be tra. Sama bia ni o to mi je o Ofiabra. Obi bia ba bia no e ba fo. Za ba ko no ba ba yin sa ko fa mi ata. Ana mo chiri fu o ye ti no. Jo. Eba bro o jan e branda. Eba be gare wo. Eba be boss. Ye so makwan. Na nata ba tabra. Ntia ye atade ba ye ne yedi nkan ya ye boye na ye de emamo no. Enti wei eye nananom ene ewo ofen so ensaguo no. Na ensaguo yi on se atiefo mu amunim amamre ne amane no. Ewe kura school mu kura ye kire. Ensaguo mu no ye wo mu nchichemu. Ye wo ofre. Ye ne ayatena himfie ni abusumfie dan de yenim. Efre no ye se ye frɛ Nyankopɔn ɔno na tumi nyinaa wɔ no. Na ɔno de ye kyerɛ ne nsa ye ma no. Enti frɛ ni mu no ɛno nso ni dusuo wom. O be frɛ nananom abosom. Wa frɛ abosom no, wa frɛ nananom nsamaafo. Wa frɛ ahonhom a ɛwɔ mpɔtamo. Good. Wa frɛ nipa awie no. Ana wa frɛ sa ahonhom awie no. Obo amane. Amane boni mu no. Na nachia me no ka se osofo atagata bai oba afi so se konfo e na afi de wo so wa bedane sofo DJ wada roma e ho no wa ye hwehwemu kakra efa se no ye konfo e no obedane sofo na de na ma ni gya yakom e be ye sofo yo akura medo asene question ya obusami na oba offense ha ye wo baabi a ye frɛ wo ne duasa na ho na osfo atagata bai edi nkan kɔpɛ efie bi mu tenaayɛ efie a ɔkɔkɔ tenaayɛ no na trɛsɛ efie wura no ɛyɛ ɔhene na nam no so ma wo baayɛ no ɛtre no ohun sɛ nipa bi tete hɔ a ye kobusa sɛ ɛde asɛm a ye so osɔfo atai ɛyɛ abusa ɛde abusa ɛno de obi nim
na sana na kroya na office krodua ha sa obeteten ha medro sa uya konfo na abaji tumikrata kyerese lances ya wono ana sa ya sofo atagata ba etimi ko na nan wakoye ne lances a wasin du su kra wo pia ye emra ye di mwani nko wono kra timi be ye anya makakra kyerese ye abosomsom kyerese ni wo hu se de wo ye no onhia no enam so ma ne se tu ko fie bi ewo ho ano hu se ye sise de sofo atai wo firi akomma wo ya kansere enam no so ma na nan ka se sa dia ye musudie ene na ma ni tu no wo eneduata kwanu mu a okwaje ayenhia akokọ a wo dia bọ ne sese a ene de sofo ata eso ye ko ye sofo a ene obi nim de yesi ya wakwa si ofi ma na wo dia firi mu na sa na hotie enti na wo ye konfo obedane sofo no ena ohene ni tu ne se ye musuo onko eno akwaje baabi fofora oye na sore no anu ntina na nane timi egu nsa wo gina so eka sa na wote ya da na tie pepe akom ni nkyiremu etiefo se wokọ ye YouTube ne so ne ye Facebook ne so a baabi a na sofo atagata bai oye na sore no eno na eda so ya wo hunu sese ya no na wo kire se ono mu ene ne ko ye no hwan ne se esisi ne so enti obeka se an mu wo hobi ya obeka mu dokre no na ye hwanea yo nana eye na sofo nketua ani nipa na omene ne ko ye no ana omo ba brantie ya watin so yi ho ani za bra abrantie ne ba ya omo ba amane se sofo na tonsuom na uguso ya ka ye be kusa se dia pote na mo be ye eto ma nka no kure enti ma brantie watin so no mbufuyi we na dia kwatin ya wo a wasi nipa nim bi ba se obesre se wo ba da tension no mo dia bompa ya ma na da ya wo mo si wo mo ne fakta data bayi ene baaye ano tinima mi busa mo man ka se enye ne kure ano mo so mo suro se e bia be police asem enti nam no so ene ma wo mo kire sa brantie o tinsion se wo mo ye nipa dinsia ana sofo atai ya akwankire a esuo fi ba ya o ka se dia duro die beti wo mo ko machi na esuo na ba ode ne be kwa akura sa amre die wo de na atwa na nanom. Okay. Enti za nipa dunsia no na ye hwan no moa o ma aba ne ho kansere no obeye akwankire e wo nsuo ni mu ama wo nom ana yo abrantie kire nse enipa ni bi firi kumase ana bi baka hafo no ho ana bi de ka e bi di moto enti samra asofo atai wo nsuo ma o ka ase na aba na de na ani abre je besi o mo nko machi no ebra o to mu patapata yantimi nyino no ana nam so ampanyimfo si obi ampa bakwasia agro obi ampa bakwasia wo na obi ape na gro a obi atunu moto a wonya ekọ no we tunu ka wono na ekọ na akura omuja asofo aka ho ya wodi ato na nanom ewansi aduani ne nkwala ni muko ka se osofo nansan wo bewu ato nsuo ni mu no o ka se ene de na naba na nani abre enti obi anko na chi o ka sa kire wo nom akura sa na branchi o tinso no ka pepe sense wo mu benso ni kire se abranchi atai eya suo fia tima sinu pam akọ no ho ni yo ya na sore no akọ wo mpirenu esense wo mu no se wodi ni nsasi ni bu se wo fe so de bibia ni ha enu ntina na nanom to hwense gu o mse na so de ne ana ekono no ntina na kire se to hye kokọ na ba ya eno no so hye ni fita tina suoma tamre wakana ko hye nsuo ya se a wasa da ne nche ya wona na tinsuo mu we akora sa na tie sofu ni preaching anu o preaching no sana tie pepe. Okay. And this say dia ya kana tie gu ne so obi afiri nsuo ni mu kọ na say dia ya kana tie gu ne so na abehwe se ye wie ye na nanom ni abusua ani obi ade obi antwane ni a tamre obi akwa akura ye de eja sofo ata ho ewo nsuo mudru kwan ne ho no na taa no na abusuafo no wo mu sui pa se ho no mbetumi asu wo mu sui yo akura anu de obi antime ansu sense on se seremufo na nkasa no omo ye de sai nyamefrafo ana sai nyamefrafo nso de amamra ni amane no omo gidi pa
Ejomu pesa kwa mu okro mu besu na akofa problem bi dia ma wo mo. Ti bi o mu koduru fi a na eja ado no, wo mu be twa go sin se hodie. Obi ani wa wo su na akora. Dia na anwanwanie. Ya ran nsori fo ya. Ya wo bia. Enti bira ya be ko nyen se ma mi nsa bi ba ya obi kire se yo ma sori fo so ni ya wi a. Ya nyina ya akora we dia busuane ne. Eya na nanom na yetin fie funu. Okay. Money adwuma DJ ene wadwuma den na de ebesi bia no ye besa ba ne ene wa bebo nkomo ebio. Atie for Daniel Ofe mi ameba. As a later down. Na anu asemo a ye bo mo ho amane ewo Asante fin so no. Ene yi a ye kora emu no ensem gumpa epiepie. Tie se fata se tie for tibie. Ene se yakofa ne ye de abremo no. Enti wasofo no no ye konfo ene wo se wabeye sofo wo ye kansere ene wo hene anu otena asase so pamo no ene wo call baabi a wakwa akwagie yi a wo ya asore na wotade edom kofi mu otayo enti we yi okọ ye no ne nkwala ani bi na be kire se no mo ye nipa dunsia ene ye de wo no mo call ofi mu ekoya amamra ma wo no mo a akoye akowie ni sei sa oya sofo na wonim se wodi nsuo tumi na ye adwuma o ka se tie nsuo o ka se tie subosom obechiro ni tumi obechiro ni tumi ya wa sofo bebre ya wono de asuo bosom na ye adwuma ma yenko nsuom ya kosansuo obeyi na paye wo nsuo nim akanade hiade e de akere nsuo no na sensuo ne hwa no abeka se ona aye sofo a oyeye ha enti so kokasa tia ensuo no a onkyere oni tumi ana obeye nwunu a yenwunu e na obeye hyenso a yehye na mutru mudwo de enye Obadi achiame Akra Simanum Akra me da se bechia ye datie fo nyina na ye di we ye asua de ahunu se ewiase aye we sa wo so ye konfo a ma ye hu so ye konfo o ye sofo nso a ma ye hu so ye sofo sure Akra ne de di nkan me bo aposifo no nso so abaso good on se enne no dodo no a de emra ani tumi a ye de ama abambofo no ntino omumu amamre enso we de bra o mkoduru ye nananom si ebesie o se emra kire se musie a enye amamre onua ne mra ne nyina ye mra enka ne tete ho a na amamra emaaye no na ye de amamre ene bu man enti amamre no busu a ene kire se waye bone enti amamre ene mra ensunsunya bi anim eya de kro ni nyina ye mra kro no a enkonsuom benada okwa ye mra edu nene amamre ene esanse aban mra ne ba ye na amamra na so chen amamre ni ntino enu ntino nipa bebre etimi bu amamre no eso no na we di aposifo yi atumi ama ne mienu nyina omse ye besie omse da bisie ndie be momosie o na eye emra se e wo se ekoye nhwehwemu ansa na nanom se ene sa de te de a amamre so kire se ne ekwan ya ofa so wuye no eni se wotwa asuo ni konachi enti se mo be ye de a mo betu mo animu de mo betimi de akọ na mo chi de aposifo no agitumu omo anye se ye ne ekuta atuo ye ne ewotumi emra ne kire se enti mo po mu mpo ye de betwa akofin so omu twa de bai omu sign omu chi edi amamre ne so ekwo omu wie ye no omu se nananom mandaroma ye wie ye de sani amamre te no mo man nto aso ampani ampa ya besie no ho se nkom wie nkom ka se eyi oba oman no mra ne so chen friends amamre no ntino ene ye mpene mamu nsie ewo ho na nso so omu pene so wei enti na me boss a posifo na omu di sa adwuma we no abaso na masrese ye mane nkosa ye mfa amamra no ene amamre ni mienu nyina anya adwuma
na no ene betimi am oman na tumpon ba bia ye de aman mra no nko aye adwuma no ebuo kura bi ni ho because I know my right nya na sese adane wo no mutrumudie ene ntafre oko ka sese e be ka se emra bi antia no enso amamre etia enti amamre no ye ma amamre no ene amamra no nyina enka mom na nya adwuma ebire bia ye be ya adwen se amamre no eso chen amamre no nti ye ma amamre no empeja no na ade sinto aba obie ni ho a wodi amamre so a wo mu ade obie ni ho a was me yet team amamre minim amamre meji amamre ndi ni e be ka sa akora wo mu ade da enti sa amamre ni ye adwuma ade buo ene won koso no e be koso ti me bo o maba so e wo e honom akora ni etoso mienu ewiase aye we ye wo soma hodo bebrebe ne wo ho enti sa wo ye konfo a amamra nchire ena amamre nso so enchiri enti wo ye konfo saa na wo ye sofo nso a amamra no enchiri ena ya amamre no so enchiri na afedie benti ena yese asofo wo ye sofo na abaye konfo de a enye yi na wo ye konfo na akoye ayidi a ye fense akoye sofo de a ende ye gitum edi entira ensanse yakasa ti abosomsom eni akonfosem ama sebi mpraduasa ene akonfosem na ye sebi enkura asesem nti no ene obi afere se obeka so ye sofo oye konfo e maako efise ne ye die ni ebuo nyina e de ma asofo no wonya kofa wo mo e fense kwa adobi ne bose kimudi a klerika aha ene wawie ene ebuo ene ebebu papa titiri we ma no ya be koto o mo ntoma kron be pass fom amwa na nte so eni se me meka se me ye konfo pa na me di fugu ne batakari ne do so asi masere akotu hira gu me ho Dabi eni me kwa kope esa krode ko ase krode ko no abo na me body a no de ye be hoahoa me na me de ahyechire utie nkomo ani edi ayi ensa ya na opani igu okya me igu ya wasi bire bi atwam no so ye konfo no ye mu no onya ni die na emom okoye sofo ne die ene ebuo na ba ene ani die na ba enu nti ene akonfo wo mo do so chen asofo akonfo do so chen asofo o mayi mu ene asante mamu ha o de babro akatakata so wo mo wa so dem no asofo na mo wa so dem sa asofo no ye che mu wa ha no emu aduonum ene ye akonfo wapa mu tuo achem mienu o ai sa akonfo no wo dada me ka so dem wo mu di akowura no wo mo bosire no se bi wo ho enti wo mo ne de obi anu wo mo mpere wo mo makogu aso dem ene ye chem ho ne yakonya 50-50 enti wo mo de beka we no ho de a wo mo kom akonfo no do so che asofo akonfo no do so che asofo no okay na ye ne ye nim akonfo mu no ya tena akonfo fie ni de na me duru dem ho na so wo ye konfo a menim wo ye konfo na ade sofo ko so a wo mo mtwa mo frede no waba no konfo it sofo it wo sa ye botwene wo ye you wo si woti wodi won kasa o ni ye tojom bunu ani se wo huri kai waba enu just ye jiven waba ya na bi ebi so tobo omo ehuri no ebi nso wo abofo a wo mo ne wo mo ye adwuma ebi te se ebi a obofo gebra ebi a obofo mark na abofo no obi ani twidi o ana kada wu wate bofo a ebi a bofo opon abofo ne ya abrofo bi bofo champonim bofo asante nim abofo no mo nya asantefo omo ya abrofo enti obofo mark ye obofo gebra eni ade ebi a obofo gebra ba waba na wo ye ne beba obofo gebra ba o meye waba no be dey obofo gebra o meye waba o be dey obofo gebra oba oye din na sunsuma be hye honam nipadua mu e be ye dey enye hwe enye dey waba ne beba eye din waba bia din so wo nipadua wuti hoi na se bofo abehye mu a be ye dey yankopon honkom me hye obi mane ntinzi ne so sa akom
nyankopɔn honhom mehye obiaa mu ma ne ntinsi ne so sɛ akɔm na tobo yɛwɔ kasa foforɔ tobo ya wɔ se ebire bi dui asuafoɔ boa a wɔnom ho gu dɛm adeɛ bi a yɛ sɛ gya tɛkyerɛma bɛtete sii wɔn so sesei yɛse yɛ tongues sɛ wokɔ asɔre na wohu sɛ tongues ba wɔ bi so a yɛ wonhu deɛ yɛ a wɔnom yɛ ɔmo yɛ dɛ ɔba adeɛ yɛ wonhunu bi nsa na nipa ne bɛyɛ shabarabagabotokedekapaka yɛ wonhunu deɛ yɛ nipa ɔno nso twa ne ho ɛnɛ sam no ɛnɛ da hɔ no mesi akora yɛne yɛatena abosomfie no a yɛatena ne deɛ yɛnim kwan kɔmfoɔ no nenam hɔ a wobɛhunu ane sɛ yɛbɔ twene saa na ateɛ si ne so na obia wɔgyina ne profit so na wɔtwa profit no ho hyia sei ansa no abɛyɛ asɔre bia ɔyɛ kɔmfoɔ mɛsa baa so bio aha yɛ 102.9 FM aha yɛ Tech FM so enti ɛnɛ wɔ asuo fe ho amena a yɛde sɔfo atagyataba atum mu no enie kɔ Facebook ne so kɔ YouTube ne so na hwɛ bi amena ne nie na nananom ɛbɔto hɔ no na ɛsɛsɛ yɛgumu cement ti wɔn pɛ cement ɛne awia kakra ɛde gum ɛma wo so nyɛ saa deɛ a nkada na ne esie na nkɔda afɔmyɛ kɔ ne nkɔno ne netie nkɔ netie nkɔ akɔ netie ne mu straight up enti ɔkɔba ayi yɛde ne ba amɔkyere ba ayi na gye sɛ yato ne mpa ɛde ama no ɛbra yɛde efunu no ɛba bedru asuo fimu no mo a mo wɔ so no ambulance ni elande ye no enie sɛ wɔhwɛ apata na yabɔ hɔ na nipa ɔno na ɛhwɛ ofe so ɔno mo bia ɛno no ti ambulance ni bedru yi ɔno mo yɛ amamre ne amane ɛma asɔfo yi ɛna ɔmo de kɔpɛ ne krabe ɛwɔ bia otu amana no ɛde ma no aha yɛ 102.9 FM aha yɛ Otek awiei Ebanage Herbal Production and Consult aduro ni din de Hepa Plus Mixture na sɛ aduro wei adɔfoɔ sɛsɛ yɛ a yɛ kasa yi ɛho adanse a amanfuo die ɛyɛ bebree adupa ɛnoa ne tɔn ne ho obi se bra me nsabuo mu nyɛ menom Hepa Plus no mi flow kama obi si ne fi wo mi nipadua ni mu menom Hepa Plus no na mas me mmerɛ yɔkora me mpamu adwuma bɔ ne kɔfɔm ɛyi fi no ama sesei me sɔre gyina so a kape pa nyasɛm ketoa doctor awie akwaba ya minia ɔpanyini na umpomu nyame adom ahoɔden wɔ hɔ paa good yeah sɛ ahoɔden ne wɔ hɔ sɛ yi a ɛyɛ nigyeɛ na Hepa Plus Mixture nso wɔ hɔ deɛ da bia ahoɔden no bɛba firi sɛ duru a menom na ayɛ me general well-being me well-being ni nso gyina yi a mewie na well-being no ɛyɛ deɛ nti ɛsɛ sɛ da bia mempɛ Hepa Plus nom ɛmɛnyina yi doc nana meda ase paa na well-being ana general well-being a yɛka no ɛne sɛ onipadua na pomuden ankasa ebetumi afa ne ntoma papa bi afra na obi question obi sa ya no pe na me try ya no ama no me de hyase ne ha onyina ne sɛ na ne papa da hospital ko 4 months 3 to 4 months omo di nso si ne so omo wɔ ne mpane ne ade omo ayɛ labs ni nyina but omo yɛ lab na bibia kyerɛ sɛ ne ho yɛ nanso ne vitals no de enkoyie sɛ bibia ne temperature ko soro ne BP na wɔ soro na sikiresem even fasting blood sugar ɛno nso wɔ soro na sɛ omo be check ne liver ne kidneys ne omo be scan bibia so yɛ okay nti onti ase okɔpɛ Hepa Plus 3 bottles good wɔde kɔ hospital hɔ no ɔkyerɛ sɛ ne papa ɛmo mmɔden sɛ aduru ɔbɛnom bia no ɔno wie no ɔtwɛn bɛ 20 to 30 minutes a ɔmfa Hepa Plus ne so nka ho ebi sɛ no bɛboa well-being ya wo ka ho asɛm ya ne papa doubt ni nyina sɛ we doctor aba be hu kra no ɔbɛyɛ sɛ na bibiduro na wobɛnom na abɛsɛ wo brɛ bo abɛsɛ wo kidneys ɛna ɔ encourage ne papa sɛ doctor ne ba ɔnkyerɛ sɛ Hepa Plus no sɛ be nya duro bia keke ɛyɛ duro a doctor fo agentete yɛ osuapɔn mu ɛna ɛdi 6 years ayɛ na ɛyɛ for general well-being nti wo de doctor ne ka kra no a nom ɛne jesɛm ne sɛ doctor ne kra hu yɛ no wa mu na bɛmɔ so obetumi anom wow ɛde aka ne duro wow
wa num 2 bottles enwi oma discharge no ofi ade a wakoda ho abosom ye chi no bosom 9 wa num bottles no mienu anwi na ohwe aduro no a unum ni yie pa acha 3 to 4 days esesa good enti ohwe mu a when di 2 weeks crowd hospital hobio because 2 bottles inside enti acha within about 7 to 8 days na watche yes na watche na watche 8 days no and a bottle ye na free hospital wow when di 2 weeks crowd hobio na obisa se adenti na papa ne honye nanso mo ye scan ne ade bia no a yese ne hoye and simple answer me dey ma obi a oti uteke se hoko school na se obi atwa 100 obi so atwa 60 and chese 100 na bensin 60 no Dabi do so e na ato sure e na ono so atrotro di ama e be no ma se 60 ne kura sua ade bebre esen 100 no but at that particular time anadwudi osua e ni nyina ba se ne no anto otrotro ni we twa ne 100 sana scan ne labs na ye no na 90 o se okoye lab ewo hospital bi ewo ye krum ha emfidie omowo nimdia omowo ene ne ma ya available at that time ene ye gina so dia check your system dia no sure the same nipa no opa ko South Africa anase ko China anako US wu nipa kro na ye se wonyare no ombetumi a kire yare e hawo sure because emfidie ene nimdie na ewo ho no ebia ekwanim esen de ewo ha ma yene ewo ha no so be 10 to 15 years emfidie ne nimdie ne be kosoro nti yare bia ne kra ne yen hu ne se kan yare ho no in about 15 years time ye be ka se yare ene nti na ye tufu se de ebe boa ye wu ni padua no ye die ni padua no ye die apomuden good se be ya yare no wo din o ye hunu ye hu wu ni padua no be prepared se kubi e de amount said the pay in less than 1 week to me a free hospital if say well being no I activated good afi temperature ni BP ni sugar na spike nyina no to me akofoma ya mana kofi and it say well being ni gina yi a adanse bebre na ubedi last enra around be 9 and upon 9 am adanse a woman be was sample Freddy live on TV wow also in previous week Wednesday na obi mu dia dance bebre ba ono de to na koma so pa ne se obi man 13 months na emai ne nsabuo mu no e na onum heba plus ne bi e bae nti ono so relate se obi well being na yeyi e ma ne nsabuo a bosome dumiensa emma etumi abade ne ono so be so ahwe se bi anye ye kura ne well being no ebetumi akoyi but ono ne de na 3 years emai and this is a live programmer na ye no free sim o se anopa Wednesday or sorry no sabi mpanyimfo anim na nsabu na tumi aba for 3 years wow in less than 1 week o sha say Wednesday no hair program and for the first time we use paper plus also use 2 bottles of crap ne menses na tumi aba na de ono wa ye ne say obi o ni fie bia no no ade ne sika koto paper plus ne bi acha no di ayama nti wa hunu say well being no ejina yie pa dia nipadua no so apomuden no ekonkan good and obia di heba plus ho adanse ohwe mrantie o mazi di omo kafa heba plus ho woni anakane no omo agya adwuma ye fisa ho mre bi ewo wedi anim enei ahoden atumi aba obia na nsa egu no o sha asema ne well being no ehu hiar no enei ono so edi heba plus ho adanse nti heba plus yesre sisi ya ye kasa idie onipa bia hia se obebo ne ho so obema ne ho ayedin se be ya yare ne na nam framam ne de yenya ye di akoyemu ene niema e de how brain nipadua no be responsible enough se betumi akon e de so nkunim esese ye man nipadua ne kon e di yade so nkunim enti emfa ho ne yade a e hame esese me nom heba se utumi nya binom enti na se bible se de eye ne se ugina ho no onhwe ye ne wa hwe ase meaning se wo na odwen se ugina ho onyare wo na adwen se wonyare enkyere se wonyare eni nti na duro ne ye for general well-being ontwen ema yare ni mpuma say the last na bank manager bi ordinary dance e bae no sure oso on de onhu se yare awon no ne tinye ne ya baby anka no but osha ahye no heba plus no hu se sa na ne honye den if say sisie no ne yere bo na baso wow ne yere bo na baso se niema asesa bebre steps ana ankofo a no abre na obegina sisi otumi fro esane a onte se na koma no abre
ni nyina ne se wo badwen se wo nyare fi se wotumi nante koba the fact se car e movie koba no nkyere se fuel ne so ntie o fuel ne de so tia na etibat ensan ye no ebetumi kura so yellow and red now the nam se be gina prekope no won se eniema akachi eni ntin ye stress top body na ho de na app every week nya bottle baako intine bo ne ensesa no and I think say last week ye nkyiremu no aboa na nipa bi mu nim say Hepa Plus package ni sesa kakra no ne bo no ya sesa no Dabi 10 cedis no anti bia be ko bia no ubenya Hepa Plus ne bia to 10 cedis ye maame mu e wodwom madanse amode ba no nyame nhira mo say maame fo no obi ho no ma se na ya me bo hye me didi kakra bia na dwane ne jegina mbo obi so ntumi na last week am say o emphasize on enano sure na woman bi to bi wa frɛ wadi ho adanse asan abo aba so wo se mene o kasa no ano me kan Hepa Plus one sim bebre na wo yi betu mu se enano so eboa enano wo se aboa no papa wo so ko kete so a na nka kan no ntumi na nti nyankopon nhira o say that interview no utumi chipu na bia nyame na ne wo kasa de yibetu so watumi ada utumi ada for a lifetime wa bre na won na bi da wada utumi na obadwuma mu nso a obeye adwuma okofia ontumi enna but o sha se o no Hepa Plus no isi no oda obesore so na hoden e wo honom nti e ma me mo am wo dwom modi madanse e ba no yate ebi wo kra no a moma no e video e de sende ye hunu ni nyina wo so a wo hwe o Facebook ana wo tie yen wo wadanse bi a mesrew ma ne mro 1 minute 30 seconds ana 1 minute na fabra na woni a wo pese ye share e ma mo nso e hunu de Hepa Plus no nyame nam so ye ne atumi am obi ansa atumi aka amia ya ben na doctor mekwa menya Hepa Plus e duro ni bi enam se pese obi anya binti drugstore bi ben obi a no odi abeya ne so obebowram okay obebowra drugstore ni mu a so ope Hepa Plus mixture do 10 cedis good obenya Hepa Plus ne bi anom ema bibia konkan se wo ati di yare dia malaria no eye pavi ena plus PNP okwa se Hepa Plus for malaria do no ope bi mesrew men koto mienu ana amiensa se be enye sika dodo ne sika Dabi ya ye dro ni ye nti e wogidie se onomo a within just 1 hour ubenya wa hoden good so koton ade o kotwi uka o koye adwuma bia betumi akwakoye acha 3 days eko 4 days dro nasa malaria nso ni ho plasmodium parasite na free mu ko nti 1 bottle pe pavi 1 plasmos 1 na wanu mabom oye okay for malaria no nemum Hepa Plus ne dia ubenya nka na wotwi bia no tobako ba no if say still eniema wo wiemu a eni ye di asie ye ni padua no so hia hoden eni nti se o pese wonye wa pomoden dia woni abusua ni nyina na ade ba ko a etu da bia ya na manage me resan ho akoye mixed feelings eni se woni asabi wo omonsem obi a ankasa yare mpo ebowra won fi a ombetumi nyeska ahwe won ho no won mom a subscribe to Hepa Plus a bia no mo gin box so wow na wa wonni bi ba akwese obi a no sebe hospital card kra no ana okọ hospital na ne widie mu dodo no a onya protocol mpo emi enyini free queue nim enko hunu nurse na doctor no wo ena onyanya Hepa Plus o mo aso aye den mana moto ya drugstore bia mana moto bovrem na kope Hepa Plus mixture ebo ne ensesa no tengana na ho adin ni mom ena nanimu a na eko that's brand TV frame o se dog Hepa Plus you know edro ni baba da ho ne de isi no me ekopa o ejetua se nani agisa my number ya be fra ye benya wa no akasa dog betumi afre 0542 807 907 0542 807 907 and 0542 77 85 72 0542 77 85 72 mo am person mo share mo video madanse no de fasa no mba isu a ye best me aye ne aye ho adwuma mo bia nso ensa aka bi na okọ
social media and the hashtag trendy use Hepa Plus. Use Hepa Plus. Na opeso hu adanse ni bia Facebook, YouTube, Instagram, net Twitter ni nyina no Ebenage TV. Say want to me amo Ebenage TV na obo Hepa Plus kra na ebeyi aba maybe bia so akonkan. Yada say doc awia yi ene wosom atiefo wei Dr. Ben, the CEO Ebenage Herbal Production and Consult. Ono enna wa produce Hepa Plus Herbal Mixture no aba. Na dro wei ho dance ye no bebre. Say ye ka say mana moto na wura baabi eton waduro bia na kotobi. Wo hawo no ho. Wo de frɛ doctor say ya ne discuss why. 0542 807 907 and 0542 778 572. Dr. Ben Bejeso, the want ase and watch him at the amount. Owura bi aba yen Facebook ne so I love your name. Oboase bro no beso Simon Kwache oboase bro no beso. Your friend is Simon aka the adodo na frɛ no who is free. Who is free? Fabre tree mami. Memma free nema. Who is free? And emre nema for more camp tree kura na bro free ni nem. Mpacha wa obetumi akira se dia betwi a wo fa free nema no mecha wade. Ko chirase wo comment na mu twere ni tree. Who is free? Who is free? Fabre tree. Memma free nema. O ma free ni ba mu amencha wade. Na menchabo. Enti I don't know. Areshe kame awiai ensamo ho na me ba se ya. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a. Abosumi pinyi obi a nyare de. Ti ase emedo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esene bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Enti me ma no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Radio fa Hepa Plus husband. Enya won so be ye Hepa Plus wife. Na bono Hepa Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni dumyenu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer emma pomodina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato imu agya to se eye na fa bitwima betin so mame the wood ointment eye kama papa. The wood ointment be the true wia ohuna ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Nekin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de wood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekoto nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Amafwe! Malaria dry ye bohu dewro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanuma to a wontimi any die no. Wedra ne time herbal mixture edro. Edrei ansana ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansana wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Se upe edrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi. Fra 0244 417669. Kayo satamu no eye TIME. FDA agi ejadie nkratoyi atum. Atad
Yetwi ene yate denne ni nyinasa mu a yare kwankro adan ko dan na esem komu amochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utadwesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271989197 bomode so do how edekwadada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 good ekoya yaba arishie 102.9 FM aha eye Utaka FM so Asem Beba da bidwumadie no eno asogusu a utie na show no live. Who is free? Nichi amanfo atwera papa moyade. Why na only how? Confuse such konza. George Wache, who is free? Chi. Why na odene ho? Nanama McBlack, who is free? Why na ye adakwa? I want 43 wow. Adija V Wellington. Why the damn pine? Who is free? Cypher Zamani. Why na ne ho? Why na ne ho tono? Diona Jonas Francis. Why na odene ho? Why na oda hokwa? Anase why na onye hwe? Ousu anza friends. Obi e chirim se ni otiase. Yes, I'm telling you. Insia Opoku Matthias. Why na odene ho? Francis Entry. The oda hokwa. Why na owo fahudie John Agrompa? Why na wa hoto Ampoma Ubet? Yeah, good. Kwagwa Kujampa, who is free? Chi ne say. Hina na oda hokwa. Audu Razak. Why na Obi Shaneso? Who is free? Comfortaniwa. Why na owo adaje? Iron Duncan Tyson. Why na ne ho? Why na ne ho nifa hudie? I'm on for trap. I'm on for trap. Who is free? Okay. Mate, machamade. Emamuzro. Asante Rural Bank awie okaye ho boayen. Na eye sika krabia se oba Asante mantami a onum ne dikan se wonom ton admission forms ewo kroyi mu. Ivocha admission forms Emma Akenten Apiaminka University of Skills Training and Entrepreneurial Development onum ne ton ye. Mesrel say wo pe forms atodia ko se suapon yi mu a ya Asante branch bi ebe wo mu okwa ubenya bi. Ye wo shares a say ye de abedwa so. Ye shares ne nso ne border form 1 cedi ubenya ba akwato wo de tododo to shares ne more na dodo a wo to no afina no hia u dividend emfaso a ubenya no eye bebre. Ye wo products bi te se current account bebie bi wo ye ho eni emedidwa savings account ni susu account ubia ebre bia wo pe bia na abeyiska restriction bia na osika yie so child account akwada ne da chinti siesika ma no ye wo fixed deposit a emfaso e baso ne ye dodo ya Asante ye di account no ye so de fasika to account no mu afi konfa won sanka fatum afi ni wi a bebo besia bia wo pe ensi hu bia ni ho
money transfers ahodo ye bi o pe bosen abra ne no nya nhyehyeye ne ma obi fa kodi udwuma wo pe obedwo so a ye ni main market no eye opposite atonsu ye wa atonsu dwonim de nyame sa ye ben santas runabout bonwure taxi rank hwa ne wo bantema race course dwonim ena kejetia market foforo no ye be otumfo ne statue foforo no what ase frɛ yen was 0541 94 3586 and 020 434 6150. Yasanto Rua Bank for Bejeso. Charistic Ventures for Zahara Mixture and Zahara G capsules and one Madiaba. Na a drum way a year drum pa. So where Bema Sabe enemu yadie watibi. Na wabrepa so yadie nko unim sa Bema enemu yadie betumi ama Bema fon wa yeketu ebi. Unimu ana unimo. Unim se enemu yadie betumi ama wo dwonso a obema mu behyehew wadwonso awie na nioma bi piepie firi akireba obema no enka ne nemu edu na nka utumi de wosom oba na nije sesei afon ewuramu hurorom enemu yadie onim se tumi yoza o problem oba unim se enemu yadie betumi ama nsuo bi egugugu ye nka boni iwom unim sa unim se enemu yadie ntina sesei usori apanti line na anwa wa yusu enemu yadie otum unim se oba etumi ma sebe wase enka bone ba ho unim sa na se wunim dia awie se wuhunu sa nioma we bia ma na moto ko Zahara mixture ensio fa Zahara G capsules topa ye no fa ensio no memene topa ye no nenyi sa ha no mfiri ho bema wonso wa ye mrempam ho ede na dem da yona ba unim ana unim die nti ama wa ye mre ana wuni atenkam pam no ana sabe obema ne sensen hokwa ode dwonso purumu kwa no eno ne yese beto Zahara man capsules na de kodia akofa sa problem na ba no enyimfiri ho na nya abema why na fa bo adwuma etidi yade malaria eye typhoid ana diabetes eye mujabroso ene hawa koto hindi heba mixture baby eton no bia kwa abenya bi why charistic for na dia ba frɛ yen unti bi bia se a 0246 34 8334 awie mekanfo Dr. Dawood ninru a wode aba no e de amama tiefo so do for se wunya bi ntonom ye ana wunyusu ya mana mo to sese ya enu ni yemienu na enantibom eyentafo ye wo Dawood ointment and ye wo Dawood 360 capsules enti yesi twi ointment no memene 360 capsules no twi na memene uchi Dawood ointment na o memene 360 capsules no se wo wosisi yade ewiase nipadua no ye wo baabi ba ko pe eho na ede asa enipa nam he yenwe se ni aponche kan abo aponche a wo hu rastafo wo krom wo hu na dara Krobea o se saifo no ombe kwa ko pikedi akopomako ani akakaduro nkwan sesia wo nipa de amaka ammo hwe se nipa beba ho a abo akrama kura nanum ye ne da no wo ma kire se nipadua no enye de na emom yenye nipa tu nipa no baabi ba ko pe ene wo nipadua no mu a de ma yen so yi oba na bema sisie ne mu ede asa usisim oba usisim na ede bema usisim na ede sisie ne nso wadwuma din bia wo yenti ama problem aba ho jesu ja dwendwen wate ama de no wonti bi kope Dawood ointment fatwi Dawood 360 capsules no memene twina memene na abenyu ahoto ensuo toto ahotutu aba yusubi wachiri bremo yusubi wapo no wapo so yusubi na wuyusu a ebebo ba bi eto no bi akọ abenya bi Fred Dr. Dawood e was 0244 886437 3D yade ensuo ni to sei a na ma awaba awoba entontom no womo nso pe feelings enti ani oba be si ho aba numu moja no ape plasmodium parasite no e de agu mu akosese ya enti osori yei awowom enso de ampu cheche bi ate yesu so hye nko an de wo ho ye hyehye ne mfifi boni bi friw nipa duam nyina ya oya wa ye ho ya wo na mo ano akoma ebo periperi malaria na ye osa no adura food and drugs authority this stamp wa pim so sese wunya malaria na no mo ebeboa wo eye time herbal mixture KNG for na this edru yaba edru ne ye adanse amanfo di ho nya asem ketwa time herbal mixture na wa wanya ayemtim enam kokonti
obi ne de pie free ni padua ho obi gya na ye mogya nko a odofo wan hwe ya koko be how pa kope ask co herbal capsules na yusu why u yusu a wawie KNG herbal capsules ne de e ma we immune system ne very strong e boost no enti yade bia ntumi ma so obi wo ho se me de yade bia kowu e bekra me kononom KNG herbal capsules ne bi na ma we immune system no em boost yade no to nkwanta pai benya hode ayi wadwuma ate ama me ne wan se free yade o ye kan se ya ye tie why freyan was 0244 417 669 oba KNG herbal center umrum Abidjan house ha ubenye enro ni bi Nask Herbal Clinic enso ye ultra modern herbal clinic ahenema kokoben ye ni wholesale na edi animhwe na yen yama doctor for Afrigana ha ko amanone akosua nimdie no wakoto wo mu diem efa nompe ne nkase ho hawo se wonya sa problem bi afabra Nask kwate se stroke yade do wato form ana wo ho na aya oden bra Nask Herbal Clinic se wonya prostate mu hawo high blood pressure diabetes stroke ana hepatitis B kidney ana liver mu problem wo hawo no fabra na yamoa 0244 120 269 eye your number wo fry bejeso good my chamo credit away for a heavy good work done my idea say ye twi no asesa ye ka twi no a de be ye bia brofo be frem enfante fokra de ompo de some de ye nimu some de boy brofo professors jatabati hey brofo professor na ewo ese ye kone den na de brofo na be hye ho baabi yentem fa ha ne enkope bibi itie yeah vadefo bankuno ene dia kura mo pe ne dia nchenam bra ne enko iti no dia be hye ho okon baabi aze enko fubi na na machi de baabi awo bia me chiao na machi akọ ekrobi mu fabi yasirio misrao na machi ya ready begina platform so power mamanfo afili womo ebe back na machi ya nkohwa yeso womo ka abese okwam ekro ne kwanye ti na machi backups ni ntimi medui ena akwa bi sori ya beka se yekrum ha no ye wo SDF obi fabi yasirio ye wo SDF obi okrum ha sankofo ndi omo yade anyum bia ni ho a wo ntumi nto na machi se ombetumi say ai wo ni menyom say wo ni monyom ne to na machi se ni won kofa nkofo ni mra platform na anyum na machi de be hya se dabi ebeye na kwa bi wom ono no obo base omam yo no bia obo no bi na machi asom dabi ebeye sanka omo gene so no beje amatamfo afario base man jo eyamboro dabi ebeye aseho karau ohote sai Krobea na ya Asante you say it to the oshi ya beneshi Fabia sere edura wi a pressure ne so chale hwe Ghana nsam no Krobea so hwe ne ye de ACC no se enema bi honom na wandutu bi angu na wanfa bi anya sere a at times ho mitumi da me sori ahomache a se bi a masori ahomache na me be komi nkotodwani mu adami nyankopon ase se wahwe me so nyane me ama masori no me bo me mpa ye ni wi a adwen ba mitrim bio ya amanfo hawa a omudi abegu ye so na menyi ni se enei se obi da esori ahomache a otimi sa da bio me de atwam silence sa me dat mani efiri no miensa ekono bitimi sa adeda no amanfo hawa good tri so no bofo hwe na so no age me de na firi minsam kire se ubeti wani no Krobea enwema wo dwene ho no afa ne ho se nipa enyinyini na nka ne woti wani no nsia kra na wo sada no nsia bo no a woni baabi akono wo be sanda ene bofo hwe na so age me de enya nwanwa se unyini kura na abeye president ya ufudwuno nta yeah
adwendwene no dɔso yɛtiefo a mode mo nsɛm ba yɛ ha no ho sɛ wode wasɛm ba a ɛyɛ abotrɛ go pressure yɛ namu no ɛnyɛ pressure ketewa wo wa me wɔ me problems o but menwi me deɛ ho me de me deɛ gu nkyɛn ɛdwene amam ɛno nso na ɛma nyankopɔn Krobea obi ade n'asɛm ba ha onim sɛ deɛ yɛni haw enti ɔde n'asɛm de ba na sɛ wodi asɛm n'anim na ɔboa no wohwɛ sɛ yie bɛtɔ yie a onim sɛ wo deɛ ɛhaw bia na so yɛyɛ deɛ no yɛntimi nka nkyerɛ wo ɛyɛ aboadwan fire ɛteɛ paa nanso ne ho nwi nti nipa ehu mpanyimfo a ɛwɔ ha yi ɛnɛ ɛyɛ yawada nano dwoada ɛna ɔmode asɛm bi ba yɛnim ha wada ama fasima miɛnsa pɛ fa bie wɔn asɛm no ani ɛmatiefoɔ ɛnte aseɛ yie ase nano dwoada yɛwɔ ha na yɛ maame Georgina ɔne ne nua ɛyɛ Patricia Nyame ɔne ne nua Kwadwa Amadan ɛba ha sɛ ɛna ne nua panyini baako ɔmo ba sɛ abrantie bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Nana Kusi wagye ɔnom sika ɛyɛ ɛnkan sika a yɛde atwa mu no 380 million ɛnɛ 38,000 Ghana cedis sɛ ɔbɛboa ɔnom na ɔde ne ba etukwan ɛkɔ amanɔne na wakɔ bɔbra na ɔde abɛhwɛ fie ɛno ɛna ɔgye sika no matwena sɛ aburukyire no bɛba so ɛnɛ wɔsisei ɛna wo me kwa no mo kwa no bawie hu bibia ɔbo de saa aburukyire no ama so ɛna ɔmo sɛ ne afie sika ma yɛ na sika ni mu no ɛna ɔmatwena ɔmo nsanka mu sika no mo te sɛ yɛakye abranteɛ no ɛwɔ police station ɛyɛ asɛm foforɔ bi ho a ɔno so wakɔbu obi kwase asaa ɛna ɔmo sɛ ne ɔtwe mamia ɛna ɔmo di mirika no ɔmo kɔ police station hɔ ɔmo kɔɔ yɛ na nabusuafo sɛ ei maame yɛsrɛ mo mo asɛm yi deɛ mo de bɛto deɛ da ha yi so a emu bɛyɛ du ti yɛsrɛ mo deɛ ne deɛ mo yɛ nkɔka ne fitiam na deɛ wɔ ha no yɛnhwɛ nneɛma nnua bɛrima kusi bail nneɛma ne bail yi a na yɛabɛhwɛ mo deɛ ne yɛaka sɛ mo de no bɛpii so a ne bɔne no ɛdɔɔso ɛbɛyɛ toa ɛbɛbu so enti no mo yɛ nkɔ fitiam ne yɛkɔka mo deɛ no mo si yɛate deɛ ɔkɔm hwehwɛ no ɔmen enti no sɛ maka sɛ mo yɛ nkɔ fitiam ne yɛkɔka na mo ntu yɛ sika ma yɛ a ɛno anti na nkɛ bɛbɔ apolisifoɔ amaneɛ na ɔmo atoa so ɛna ɔmo sɛ deɛ me kɔ fie mo mrai ɔmo kɔ fie a abusuafoɔ bɛba ɔmo ma afei yɛ sɛ o ne nua bi wɔ amanɔne ɔsɛ obetua sika no ne papa ɛwɔ amanɔne ɔba betua sika no afei deɛ ne papa no sɛ mo kora no sika no yɛ sɛ mo betua nanso makɔbɔ ne mi nua baako amaneɛ mama asɛm no atene nti sɛ mi nua ba te deɛ a ɛsɛ me ba no nneɛma sɛ no ɔyɛ deɛ a ɛne sika no kora no menantua etimo nkɔpem sika ɛno ɛne asɛm wa na odwuada yɛtena so ɛwɔ asɛm bɛba dabi so nti ɛnɛ yi a wɔn abɛyi no deɛ ɛtoa soɔ no yɛde bɛtoa yɛtiefoɔ so okay na ɛbaa ne saa no jataba nso tu ho anamɔn ewura Nana Kusi no n'abusua mu sɛ motie Nana Kusi champɔn kan ewu nkasa yi mu na ɔkyerɛ sɛ nkɔm di case ne ekoto so Kwadwa Amadan Patricia Nyame kɔm de ekoto so Kumasi Central Police ɛna Nana Kusi no nua no mienu bi gigina mu sɛ ɛma mo mfa nto so na yɛbɛtua sika no saa nipa mienu no one wɔ no mo kasa ya ɔno mo ka den kana menti yo nana ma yɛnkyia yɛtiefo ɛyɛ ayi Kwadwo Nimo ɛne nana ya no ɛwɔ abuakwa ɛhɔ no na odi ne dwuma ɛna Kwadwo Nimo ne deɛ wɔkyerɛ sɛ na wɔwɔ nkran wɔte yase ya wɔyɛ adwuma wɔ magazine ba nkran ɛna ɔkɔkɔ gye adeɛ deɛ Kwadwo Nimo ne ka de kyerɛ yɛn asɛm bɛba da before ne sɛ ɔmo de asɛm ne bɛto wɔ mani police station hɔ no korɛ papa yi ɛne ne nua baa no nkɔmo de asɛm ne ba bɛto so na ɔmo ka sɛ ɔmo ne ɔmo nyina na free kuro baako ɛwɔ to aze nti ɔmo nkɔ na ɔmo ne abusuafoɔ nkonko hyia so deɛ bɛyɛ biara no ɔmo papa kora wɔ aburukyire obetumi aboa ma ɔmo sa aka sika no ɛna abusua no sɛ yɛnim ne free kuro baako so deɛ a ɛne yɛn so agye atum sɛ ne yɛsi ne moteɛ no yɛnkɔ fie ne yɛnkɔ sisi ɔmo kɔɔyɛ no ɔmo hwɛ n'anim a wɔamfrɛ wɔn nti ɔno nso edidi ho nkɔmɔ na ne papa nneɛma bi wɔ amanɔne a wɔde aba nti ɔkɔ tema sɛ ɔkɔ akɔyi ɔkɔduru yɛ no wɔne abusua yi kasa sie
eka se se ni nua no krampo papa na anya ntuma ntua ni nua no wa asase bi akwa akodi ehun krata asem na akwa akodi ni nua ayi nana ya no ho ombeton na ono nso enkomo bi a oni omudi se ye ntumi fanto afidie su nti obeboa sika bia no nanka ode aka ho na sika na so no omde ama papa yi ne ni nua ba no eho na omante Dabi ono kra wo so okọ tema no oba ye no omde akwakoto ne se wa ba ko anim ama ne papa no afre ne se de na asi ewo na nakusi entem no ono so se bibia nko so no se ni se na oso wa afre me de atomanim ana o se aye no kre sa na yenso yate na me wo akwantu me ese me bedru a me ne abusua ne besia na o maka enti enam se enti ne papa ne buafu no am wo ka se sika bia ani duty bia na sesa nko otua ede ma agent no ewo ho no ohun ni se o gi se sika no de abre sa abusuafo wi enti ne ma no kra ma ne o ma no ho ono abusumi ndi a obeba na oni ni nyina akwa akoyi ne ma no makwa akoton ko onyini ni bim. Okay. Mayenhwe na chese ebra omone amadani ni nua ba hia o police station won de oma nkobo papa na mane omo mo na mane omo ye se omo we frɛ abusua we no ma frɛ omo nua na nakusi no omo nyina atena se no de papa yi di betu wo manimu no omo abusa no nakusi se etesen eba yi wa frɛ no nakusi no ye frɛ na onfa o frɛ na onfa on pick call different numbers onfa ama me frɛ na ya ama na ya nso gitum se ye no kresenka obeye nanso ni nua no abeka kire ne se waye nkrata na duru baabi enti on pese o mu hu nkrata no baabi a waye duru kodwa ma na hefa na nakusi ye nkrata ne duru Bereta kasa ndi mi hu nkrata bia Patricia hefa na kodo na nakusi ye nkrata ne duru so na akofa ne bai enti wo de be kire o se nkrata ne baabi a ma ye duru ni ba passport wo de bai na hwe nim bi ono ne koye passport ne man kwala no bia na mkoye wa na akoye passport no me na me di akire ehu baabi a yekoye no me di akire ko hwe baabi a yekoye no enti wa na akoye passport no ka hu bi na yekoye ni nyina ahye 380 million ni mu anase enti won na ye passport ma mo na mu visa na wo je ne de enti visa no eno ka chem so wo wie bibia na visa na sa increase by 8000 timi kwaje 8000 beka na sika ne 46000 Ghana cedis and I'm quite more for assembly man who goes to hotel no say oh na so dia sampa 8000 say nyeska bia nti ya mesrew mama sanka passport no na this time no mama sanka visa no nse passport na nya passport bu na visa ni bom because this time no Australia visa no ya gini wo Kenya na omi computer ni timi signifying te ebi e di bom nti just one assembly man wo hu sakratan say na te nya sa dia 8000 on famaye timi kwaje passport no mra timi kwa no bisa mse na passport no way and am say wo connection man no so na fa sorry mistake I was like a passport no wo bay enke kutana e dia dance say visa ni bom ntimi grada man na 8000 mi yama wa me hu sa me wo fa se me nananom no wo mu ko na wo ba ye ya passport on ka hu die den ne be say meji wadie timpe na be yire wo na nakusi se be ma dem wo fa maka ni passport no hia nana edibo so me miensa ansa na obeto passport ya gume so e ba ye no se be ba ya be ye no say passport ndi se me hu ansa na 8000 no enti passport no ba ye no na visa ni wo ma na visa ni nim bibia nim no na passport hu eye e kwa na me hia enti o frɛ na nakusi no a number bi ade be frɛ bia wonfa o frɛ e frɛ na wonfa enti ni nua na ya na wo abu akare kire se asɛm no ono de na opanie na nam se abusua yi di akwakoto womo suwa no manim ni nti ama o papa no so a nko beboa no matua sika ne buafu no ono yenyi ni film ana mi bisan se yenyi ni film wo kwan be so yenyi ni film a eye ya na o se ayen se ono de na wo so hwe no ko waye nenso abusua yi na amwa hwan ne kodi aginamu womo ne kodi aginamu tobo enipa bi nim aginamu di ase me se me wonyimi ni a memedi aginamu mame onyimi ni a memedi aginamu mame se wo ye baba ye yiro ni e dan wo ka na se wo menyu ni a mimi medi aginamu mfa ma da enti se wadi aginamu di ama nipa no a e kire se ebiredu
say ye hia nipa no ana de wo de ho agina mu de ama no no say wanya wo de beba from mu ba ko bra kwadwo ni mo onana ya fa mu ba ko bra na de ye mu sasa simple question we pe say hwan de kodi agina mu but aye ben sunti eno om de kodi agina mu na ya ni yiri nsa firi asam na se a enye yie kwadwo ni mo yiri hu firi mu a enye yie because mo na mo kodi agina mu omo mu ba ko mra homa no so ansa no omo mu ba ko ne beba no moma ye na antakeba afwase onom na de Spanish garlic mixture ene ne capsules waba uyobia efi aba onipaduam enti utena se kakra na se nyina taatai hypertension wo so yafunu mukuri ulcer wenyebi okasa bon enioma nkoyie halitosis aba onsabuom na enioma nye Spanish garlic mixture ene ne capsules na use Winya Spanish jingo capsules na uyobi e kan asem kire wa na refi emoja ntumi ni atrentwe ye nkwa adwen mu enti wuni retentive memory use Spanish jingo capsules se wa yemre mpamu mpa emoja ne hyase ye se tene a enti ni mu beda ho ama wo mensa mu nso agina Spanish jingo capsules baby eto no bi akwa abenya bi frɛ yen 0266 114111 agbeve hebafo ene di agbeve fever aba eye tridi yade aduru mo plasmodium parasite na betre ni peduare mu ama eye ni mu ayebohu ma yemremre mo na antia no akoma ebo peri ase wukotu ahwe ase wo famfam ba bia kope agbeve fever obi ho no mo a onyare nso ontiapo ohunu ne hu yie wunya agbeve fever beboa mo amumogya atare wie eye ni ekobo mu jade amamo ayarsabia mo no agbeve tonic na yemogya duro ya wono mo eboa pa obi wono mo ani nsabuom kura obre problem aba wo mogya ne ho na ye tuntum kala bi nonom agbeve tonic na wonsabuo no ubebuabu ne kama no wanyu ahoto wate so oba bi yo ya de afa agbeve bam no srasra na agbeve bam no eyaduro ahotutuo se ye ntirimu eye enkasemu wo de srasra beboa wo na yusu mona soap dware fa ni cream no esrasra eyi enkabone ne nsansa ensufri ho baby eton no bi adofo ko abenya bi why agbeve heba hospital no ewo adakoja ache fakaye kwadwo so si wo kwamu station no opposite agbeve heba hospital oba ha yade e dawso ne beboa wo your number is 0246 59 5256 abapa mo eno ye online market ye di dwa wa ha wa wukuta Android phone ana ukuta iPhone ko Google Play Store ana App Store sese ya na ko download di abapa mo ABAPA abapa mo MALL o download di ria o de wuram sign in na wuram a enipa bibi biare hia ye wasase so a wo pe biato ubenya bi wa abapa mo ebo ne da fom enna ye system a ye ditua kan so ye very flexible utua ka fa mu ni ye deliver obi ohokra nso ade na auto na bia operform sesi akra me perform tie ba sa ohon so abetumi atua ne kakrakra eni onya taku na ade ateso bi simple a eson ya ni ade wa ade abraw abapa more simple why ya water for 3 miles sakasaka park ye ne Pan African Bank ni die nhwe wa wini phone na ade be download mi anu ntina me perform yo se metumi a download ya abapa more no ya yusu banchi aba na che freyen was 0555 557193 na one abapamo fo nkasa 21st clinic sciatica experts omo ye very expert in sciatica sa wo yobi a entini a esan firi woto ase ebesu na ntini no ya ne mu twiwi odofo memfa nya kwadro ntena ho emma stroke bi nka won to form 21st clinic NSS wo ba omo na ye expect e was ade mu ena yade bia nso edu nya no ba ye won fidi a ye hwehwemu firi trinwi so kosu na nya se ye behu yade ne kofa ba ye de duro beka ho 21st clinic yade kantin abeka ho a as early as 7 a.m. ne nuane ni nyina ye ready be di wate ye wo kumase ahua overseas ultra alpha radio wa ye ne 0540 311 311 eye number awia di awurade ahira no repairs mechiachia wo na me bomo abaso madwuma pa ne madwuma dene a di awurade ahira no fo mo bo no
Yankopon hyira mo enkofo wei say we obi a we business church hospital ankran we use generator kese bi wo fie when your problem the bia we ya ye repair na say unyanya de awurade hyira no fo wo mo na abin wonim de no wo de frɛ wonom no mesiesie ne kama mfama wo ebia won so wo papa na to frɛ de awurade hyira no fo no mo ma papa no ento efi 5 kVA plants any generators no ekosi 100 kVA omo ye ho adwuma san to bi sa wo mowa water pump fufu pande machine motoburu asai na wo pe woni ye besiesie mi yi ama wa eye de awurade hyira no ena sa wo pe ne papa nso ato a eye de awurade hyira no omo wo compactor machine ebia wasas ne nsuo wasas na se wo pe se ye mfele miamia so nyema so ementim na si udan de awurade hyira no fo be ye sa adwuma de ama wo ena mo amwo generators so mu fie ye dum light ya unze ubetumi aye automatic pa na we so ya na wo mo de asai ana opese ye mebo bima wa de emfa problem mrew eye de awurade hyira no fo abebode ama wo why Kumasi Sofo line on mo lorry terminal no achi fre 0244 588 741 na on mo no kasa Dr. Xavier ono de odi Xavier Foods no aba agenkwaduane no nie wa asichire yade ewo umojam se sugar ne be normalize ya ana obenya sugar no kama ya insulin pani obeja awo na enuru a wanom beja ya na wonya wa hoto a me pa achew bra Dr. Xavier kache ene Dr. Xavier emebo mpuni mpu na omaw Xavier Foods agenkwa aduane ne bi na udi a ebebo apa wate doctor number ni 0555 789698 Only Dr. Xavier Bekasa. Alaska Star Enterprise there. You will Kumasi Adum. Mrs. Anoche Plaza, first floor. Yani Prudential Bank there nimshe. Se wo pe epoxy floor designs. Different designs. Dear fe na ye papa. Wallpapers, different designs. Window blinds. Ni nyina ubenya papa pa no Alaska Star Enterprise. Ye wonro ye papa. Se wesi wudan wo waterlog area ana wo no ensuo wase entiya na efrofro. Your chemicals are you be treat ama was a problem no unhunu bi bio original things and Alaska Star Enterprise ya diaba Ghana ha yeton but beware of fake dealers. Come to Alaska Star Enterprise. Their number 0200 281 080 and 0248 315 258 offer any ebejeso. Natural Company Limited Cell Strength Capsules onom na diaba edro ne ye bacteria ne viral infections bia yakutia Cell Strength Capsules onom a ema immune system ne ye strong anti natural defense eno ako yade no ema anyu ahoto emfa ho ne yade bia betena so person ho ye den temo a koto Cell Strength Capsules ne boosti immune system ne mfama wate be ma wo Johnson tentam dodo obi wo ho a woda obe pie dwunso de nan ko num or Johnson just watchim banso anemu hyehye no ye ne ya Johnson ni mutumi pai na efanam ha na efanam ha o problem koto Proslav capsules ena mema no asebe mo wo weak erection obi ho no mo a ne be ma na sori yesese nka gina ho prim no te se enka ne tete ho no ne yakọ challenge bi ekron ketuom no sa time crowd ye say ye ni enim ma sa on ti ya na be ma so ne de kanea sensen so o de anu tumi yesa asori no ne konkon ho wa bregu kope true man capsules enam yade bia ma be ma no eso atia ye kitikiti bi ebia si yade bi kura ntia mo aye mre wunya true man capsules no mo ebebo a wate ebia to no bi akọ abenya bi frey 0204 61 6161 Kanu Krobea and somehow ohun se ebusuafo yi ekwan a omode ye maame ene ninu ba ma yi faso yi omode ensem no ebobo sebie so adum ni adan kire se papa no se o akoka kire we se wakoka kire we se wanka kire me entino mintua entino eye kwaseabuo ena omode bu ye nua bai ni sentini se eye nana kwisi no se
na maame ena na de ne ka ena sabia so na nakusi no afiri mu ana watu kwan na ode na chigya ise maame asomasi de meka eti no monkwaje misika emfa maame a menyi ni se ankomo be toto ayampe a omotutu okay tobo jataba afre nana ya ana kwadwo ni mu emuko meka se ye pemuko krache ofre ye nana medika fre nana ya ma fre na ompeke ana me fre kwadwo ni mu peke ye ana me de tu nanim se pese ye ni di nkomo fa sa asem ho na o kire se asem no maami ni nua be ma bebobo ne papa no mu de bi ya ahemfo ne ade enti ono no nkasa ne nkasa china enye ono ana kwaji aginamu bi a maami ye ne ko ana obobobo abusuafo din je onim se ne busuani no ne kodi nkomo ana ono kire se sei enetie enti ono no de woyi ne hu free sa asem we mu yi ne hu free sa asem we eye kwadwo ni mu wa so woyi ne hu free sa asem we mu ama nana ya no so say ono so yi ne hu afrim because they can edi nkomo previous ones na o kire say ono yi ne frim because on ka ho bi ama me busa ne say yi ne frim because nkoma omo de to onye omo a nkoma de to so police station nkoma sa ka music o say oni de on fa ho hwan na mfa ho nana ya so on fa ho eno an enti sana kwadwo ni moka me ba join enti won kasa bio enti we okay mate nana na wo kasa Krobea enti no se wonom se wonom emfa sem ho biem asem a modi akọ police station na wo makosere ese de mo ba kodwo nana kusi ne bone adoso nti mo mfa asem no mepi so enti no mo mfa asem no nkofie na up till now asem no abusuafo no so mo twa mo afirim na me kan asem bi ese kodwo kusi no na mami esika ewo ne hono mo a ena sebe kwadwo kusi na wura na so otu kwan nana kusi na busuafo no nkwaje a Krobea ka busuafo no mekeka ayampia omototo no ese ena memfa ho eno akobo wedi no akobo wedi we tiawa sika 380 million enye sika ketwa tiwe se kwa background wase wo ti bibia frima anka wo de passport na akoye ye no 1000 ena abia beti afri se passport no de da so busuafo no entende wakoye sika aka no waje adi passport na way bibia da so no Krobea se pacho mo ni na busu afie oh Krobea we obi odemeko ni fie ho no wa pa fie Krobea woni meba to eduabo ho se yakase ya breduabo a enkyere se belson se meda ho na se maba manum na mada obi medi manum apafiri se mpanisi ya breduabo a enkyere se obi mu obi kwasea hwe nipa ye sori a ne ye bo omobo no ma ya tie guru so bo no so ekromfo no abodua no obi ahwete ne agya ne boro eno no edua na wabo no wabo de prade ye kantam de prade ye kantam hunu ntam ye kantam ese ye de prade enti se ye ya breduabo a enye se ubu mi kwasea umia me ko kumie enti no ye se ma me modua mfa ntete me ho me kan de prade ye kantam de prade mami yenkyere omokwai omokobo omudua tiawa Krobea onkobo omudua abusuafo mo nana kusinu edua ni busuani a obedi asam se odi asam na kofia koka na afi wo to ayampia no kobo omudua ommienche wo mo na say eye illegal say obi passport ebe wo ho meche it is illegal to hold my passport me mo noma mienu edua no opa na ofa ka kwantoa so a konsuo nim kobo etoso biem okọ mu fie wo ma busuafo ho obusua panyini ho no akobo de atwato eyesa me kire mo kwai na no so mba me no mu di nkomo ana mo se ye hwe anim kakra kire kwan no akọju sika 380 million na ode okwa no otua sika de ama na kusini na busuafo no matena se ya me yahwe na ono bosomfo no ono wayi ni sika 380 million de ama mo se monyi musika nko no na ode mo ka sika ka ho no so beja o mo no ma fo musika de asam de musika se prot na mo de ba beto se edan na mo de ba besi o se ma be di musika what you say enti kwadwo kusini na ya ne ho ahwan na mo ka ho a wo mo se abusuafo na wakobo wi amane
and akobo se wa amane and ye koyi niema bi eya nansesem Krobea mpani se unu ka tutua eboaw wasem mpie enti keba ye na abusuafo no kama som na mafrɛ maame di o matra peto so maame yesrɛ mo asam se de esi kone nyina enye ye de ye ba tan ni bia ye nyina nim se de sika specific enti yesrɛ mo sika no ye betua na mom honam ɔden ma ye enti yesrɛ mo ma ye brɛ na mom empani se bi so onuma na to bia binti no monye kakra ye kuta ye we de million hanu million wa ha monye wei na mo fa nkope ba bi nto na nyame ye adomo a ya pesika ne diaba asem we hwan na woka kire na anye ne de na woba na abusua panyini awon konsa na abusua mu kra kya awon konsa na sewa awon konsa na mo amubeyi asem so mu won konsa Krobea na woka police station asem we obi do ka we business gone bad we obi so oya adwuma na ama wo de kwa police station a police for obetwe won asem awie maam ye kwa akwache no per 2 million bra na fa taxi na ye nkwache no na ya fa taxi na akwache na ba na abusua pan na ameba ne bill ese ne maam kwa nyame adom akina police for no gi obe 10 million free hu wi a na aka atwa se maam se de asem na sia na ye fa nko court wo de ne be court no na fa ye be ma no bill na ye court bra Krobea usika ne be san ahye. I'm telling you sika we obi de kwa police station dia police for be je yen kwache ne mra kura mema ne be no won hwe obebo kasen de on yakwache no enti ubo ne dua na ato ba bi edua ne nya no a no konsuo no so ba betua usika ama wo tua usika ma wi a ansa kura ne nifunu ye besia yesie what ya say eye kwase ebu a obi be kasa o na mo ti radio so na mo kire duabo nya se ti radio so ne kire duabo ento wada hwe ya maami otie hwe sabia so sabia ko anya do ne homo bro sika 380 million nyeska ketwa sika etimi to asase si dan eno obi sika 20 million na no abranti obetra ni sika 70 million hwe na nani tutu aka ne nsem na 380 million aw ne yawa ewo mu amebuofuo ene de abusuafo ye no abusuafo tie maami de ama maami asam na ye ne ya na hye ne so kese asese oje ne ho anye eye se hwan no okoso a kire no asem wa bai hwan no okoka ne bibia kire no busuani bai ene eso maami no opepa na nim nusu ama ne se maami ye de hye no akofa baba bone ye mpene sa to akofa ba ti maami ye serew ye ka bibia kire maami na ka ne wura akyeche eno na efe na mo abusuafo no we fra na we di akotoa to da wa ha na obi aba na me wo fa bia wu na obi de ne ka etimo mo ne nkwaje sa wo fa na na du obi ka be kwa kutua eti yesre maame de ekwan no eye miensa ebia obekasa we ebia otia be kasa na asorefo ahu na Pentecost fo na Methodist na Presby enti no wo ka duaba asemi wase Kristo sumti se Kristo sumti dia na fa nyame na me ameti yai pa de me sikani a me mfa manyame Krobea me ye wadwuma na me sore sa me kwana kase na Nyankopon hira wa menye me mfa ka maji misika what you say akwatrimo den na mabayi wadwuma wie na ma sore ko na ma misika se na Nyankopon hira menye maji sika de afaka de atua nyame hira me de fruit try baji misika ya fa ncheme. Okay. What you say? Eti ma me mesrew. Eye niam miensa minim se sori a e besa di komo fitiem. Na mom me de mafutuo no. De abusuafo na ye no. Enya de se o maye o madwene se o mo beboa ama maami ni saka ne sika. Na police station asem mo amutie na obi a wo beka se na wo kire duabo no. Munim police station asem Ghana ha. O bedru ba bi kwa beka trust police for naika. Eye me da say. Mama menka sembi emfa enkyeremo. Aboa bi ewo asase so sa aboa no ne din de kotre na enkwada ne kose sa abo ono mo ko na ono mo akosi akan ewo sa de ne ho so tumi kum kotre no kro a e kire se wani gyene enti se ye kota yato a ye befrew enkwada ne sisa abo no onu munya empanimfo ma wokogina enkwada ne nchen se ye hwede enkwada ne ye no nana kusi kwadwani mo nana ya
ene mabusua muntie saa abasem ya mekan yie na momfa nkwa adwendwenem me kasa asem we wi a asem we mema abusua we asori akotena se muntie ne yie enti akwada koro eyi buo koro na yakutri pomponi de ni tikakraka ibi paja tai no kekakwa pau kutri pomponi no ni tini so tie kobo ni tino ene odane ye ene otoy na numu nyina tu maja kutri pomponi wawu na wena kutri pomponi yire enso tare baabi no wo hwe kwani enkwada ne fa so tobo e de bo ni kunu no wonu mu ku no e ma ni kunu anu mu moja wo se me ma mo mehwede emrantie yi wo mo de aba ba ye wo papa na awuda ho no na enkwada yisu kotre mani su no ene mrantie mpanyini mfo a eba begina enkwada ne ho mo to taya no he akwada we wani gene akurai wani gene wo ma akwada no wa no sa wa ya de adai otumi abokotri pomponi na behwe ho na kotre ne yire no bie na no ka kire ne mane se munyasu akwada ketua ne nim nyansa akofa bo wato de abomi kunu wakumu papa ne da ho no na panyini no awreho samonso ni sa panyini no so na ekase wani gine enti de woto bo mo se ku ne to ho no ne ho nyamahi se de ogina ne nkyɛn na wo ka wani gine no asem wei ne nkyirase eyetia kwadwa ni mo ne nana ya mo na mo bedi agina mu enei mo ka kire sa emrante papa yi ene ne nua ba yi se mo yi mo nse frim yifrim na wodo a ebeba sese ye ka sei ene sa asem no jataba no mo ye ho hwehwemu obi de nasem ba ye nimu ne e wo fie ha ni nua ene kofa nipa no ni tuo no one ne ye adwuma no koton ye nipa na kwa akosa kodu wakosa kodu hwegana ha o wonim ba bi ehia osi aduro ni kuro mu ahonhom a ye adwuma wo kuro mu no enya ahonhom ketwa enti hweye no ankotie obi nan so na utia ne nan so no okaso no betwe a no betwe asemba badabi e se na be mo twe manso ada wo nyina no na asem wo court timi wutia me na so na nya na so tia pa me no betwe a ye betwe unsisime ema mi nya wo sefa ahokọ ye betwe nipa no akwa akosa kodu etito na ba ku ewu sese ye ka sei edipa ewu wo na busuam nya asem ketwa maame a ne ba wu na anu ya ne ba ne wu ya nche na stroke che maame no maame ne dadem wonu so be wu o maame ne dura anadwo a na spirit hante no anadwo odadem maame ne ye mpaibofo enso sene ade na ye no kwa na obeko ewiase mu nsem eye bebre ti memfa wiase mu nsem ani da na ofa na ani a asem beba debi eno ne panyini abusua mo nsore nkotena se na se kwadwo ni mo nana kusi oni na busua se 380 million ono mo afa o madia o mo mfa na wodo a asem beba debi no eno ne panyini me da se Dr. Agove awiai akwaba yanua umpom te say boko wiase a ye se de ko ya bedu asem beba debi esa wo wiase o yasmu sam doso bibiara fie sure ebi wo fie udi etira wanyare a obebodam aw sam yenu se nyawo dia na ewuo na beto sure ye besere otwedi ampo nyankopon se mo bibiara abotre ami na mo bibiara nyansa ami obehun se no kredie ene se obi benya gidie wo nignien mu no ehun hia se bibiara ehwe yasem sure na yasem etia ye beja ye beseja ho that's it awia me pese ye din komodefa koko
me Dabi a me kase yade a ye hunu ni se we de koko de koko de eya bibifo yare o kase ebia koko no ato obi nipa do o de mame nkoto sadu enso ebia no onim ne ban ene boayen na kyerɛkyerɛ yɛn koko sɛm yɛte merase pi agbaveba hospital so de onim na handro ho dwuma ne yedi good ndubra ndua hini na haban na ba ane ekeka bom na nsa na me kyerɛkyerɛ mu no besoro bibiara o tie yem biara no mfa nombe yansa na o tie fidie mu na hwa no wesi tentem good fa me nombe yi na maybe me sorry a weti ma frɛ na yeti medi nkomo number is 024 65 95 256 024 65 95 256 Mr. Koko Nkofo be brada no bi frɛ me o frɛ ya se ni minimum ehano no se ni minimum no didi no mene anti bi nkɔ nti ye honum aye kru nti utimu se koko na efufiri hɔ Mr. eno nye koko Mr. Hunimu ntimi hume ade ya na pro minimum kru na hinti bebra Mr. nye koko koko su nye mankani a ye di bia okay koko nye hunamani yare anas etibai anas asorobne ye janum kura etimi kyerɛkyerɛ mu se we de asorobne na se ye ka koko a bibi biara fa ye janan bia ho okay bibi biara ne ho nsonso aso ne epie wo yenso ede di anas ye hu anas yetimi ye feel yetimi nya sense of touch edemano nto bi o ha na me fa ne se ni koko ni janan bia no ono hu se fifiri o ni janan bia etuatua na so de ni session ni turu mu a anas o pepa ne to a anas se bibi na esi no ni otimi se pompo bi esi ni turu mu kwan no eno ye koko obi so de o ha no be ko janan no hu se moja ana epie anas moja ewo koko nim moja ewo eye ni janan mu sa pepepe ana obi so ha ye kwa ye bani nyina no otimi so kwa na ne kokobo epie jise no akọ anas epia nyama we nyina ya de afa ye janan bia na nkasa ho Mr. Osasha nso se kokoba ho se wodi en de nse uturu mu kwan na no anas u janan bia na no pe na esi nkyɛnkyɛn wo to beebi so a eno so nye koko mfanto ho ni bi yare bi friends fistula okay sa fistula ni nye koko eno so ye ne yare yonko se de da ne ho adi so sunko nti besro bese nya botra kyerɛkyerɛ koko ni se de me boss no a kyerɛkyerɛ mu yi no bi biara ti menya ne kyɛfa na me bo an ma kyerɛ ohawa ya na de ba ni se de obehu ni nsenkyerɛ ne ana se ne sunso aso ni pedua no na ayetietia ma inkomodie no good de di nkan ni ana pause ya ka ana pause no ne fifiri janan bia wana se fifiri inside na me do nsakan de o hone se yakopon bo ni pedeseni no oma moja di wuni pedua ni mafuru sane na moja di wuni pedua ni mafuru sane na aya na etwetwa ho besra ayem enkwanta miensa nti eye clock ndada na mba miensa ho na ba na ba ku timi da 4 no so ba ku da 8 no so ba ku da 12 no so sa na pai kwanta na pai so ni guess moja ni ntimi ndi efuru sane because of one conjunction that means umo edu wa ofa yefunu anas maybe u peja dade anas wo constipation that means we yemetima ayana mbo ma ye ntiri na ono enya na hoto ma moja ntimi ndi efuru sane de omsa na ye ntiri ni bi ahon ena ya na betretu enja na bia ma hu anas ya na e feel ewo inside ntina ya mbo mu ka se bit my internal anas external okay de tosu mi no ye prolapse ene de tie friend kokobo na kokobo na na bi o ani achemu mienu obi de ohaya na okoja na o se epie na enu asako epie na enu asako na edru second degree that means say kese a epie enko je so wankasa upia edeko de aba ne se bi ohaya na ye wo no wo ndru time o se de wo ana oba wiase nti wo defect bi wo obi wo sa na kama esase ne yemuta etim na okoni jana on time nso ni nasefo nti ade bia na ochem nti de bia na eye anorectal region di trum sebe mu fanchem di trum kwan ya na obre nti ya na hodi mi babesi so ko ban sa wan hwe ya one day na eyi ukokobu na pie se ne nso bi wo so na homa na esum ya friend ligament so ochima na ebia utrum ne jana ne bitima bese uja wo yefuru ma na kaba besi so how ba ha na nso di sa we na bro yo de friend ana fisher bi wa na kwan bi atodurani anase dompe edin bi etumi mene umene ediko yefu nti abi wa ko jan na be pai ho anasi janan no ayedin te se shingard nti eba na chutrum kanu si moja ho eno no ye betima ye frɛ no ana fisher
Mr. Obidio and a bleeding pass. In short, no, a bit my colitis and assist stomach cosa. Me patches one or more yemukruno. I am cry on Pehunson and some Pehun drew. And I saw Ba Hospital, a Beva Hospital, my young Treno, a quenya and as a quine of bit my first massa, I will free on. And as one I am Mujra Quan Ton at the end in Asofo, Gianio Mudi Yanson, so almost son or son. A bit man, I'm sorry, how will say, Okojana, no Mojana sin Trini be ati. Anunti ohumoja ewo de janem mesrew we mu ni ohawa ni penya ni koko nsusu anso a obetime hu ni pedwin wow ntu hu sa nyama we nyina na wa hye no so eja enna menua oba be ma otifia me kasa samprimprin wa hye no so se ma chereche koko ni from sini na enye ni nyina na koba ni sa yemutimu nti na mo so e ma otimi die koko aya na wo ka ho asem enti sabe so ko dwaso na akwa kotoeduro na eduro na akwa kotono ayam time duro se be ma oyima emre na ode na ye moja ana akoba no se etu dia se okoma ho kwan se moja ni ngusu ntu anhwa na de owuo nti ensese meti se kokwa eduro bia na me so se me de same yare me mra agbeve heba hospital e benya abotre ni ahwe se ode ni pie na epie ye ma enku a ehye na fasra so na nhye no anase ye ma enku a enwunu na fasra so na mboa anase muscles na ye no ye ma oduru ye calcium base na ntimi mboa muscles na ntimi nyede ye ma oduru as moja na etu a ebetimi eyi efiri ho na moja tu anase kura wo ye furu ntimi mu mesro ni na ye haban ni na ye ndubra ndua hini na haban mesro ye ndura ya keka bom se de betimi mo ayarsa betimi nya yarsa kronjin mesro koko nya yar papa yar boni sure because ya kan kofu we brain no mo because of cocoa no and then me kokotre me dan fitani bi ho no kan asem no na asem ya mo bose ase o koja na ya o pasa moja ni bati kai ewuo na ebe wo ha na mo se meni su birimi didi de o didi kama ni na asefo da ben ansha da koro kokotre jana so jana o kodi na moja nko a wo de ojen se jana o bati weni no na umoja ni asa homu no aka jana na so okay mesrawo mprempi no bi wa obo bebre o se o yesi o free jana so a obesin ko adware ano kote hweye won se mprempi no yen set up ni yen search we say mprempi no ko jana bia so to adware nti effect ni pre jana bia no so ni we ko adware no ni akote ahwetim sure di akoshe na bi o se bebi o dwene ho enti meba agbeve herbal hospital mo wo hin na hotoso ben so da minya se sa ne o mayi a wabobo so ise mi hu na me ba menya ma hoto agbeve herbal hospital obenya wa hoto because Dr. Agbeve me na metie ma chirechiro sure menji ndi se koko a obi enya botre kra chirechiro mu se na kokoti ana ndubran o isusu ma chira se we ye kro we die bo se etum kru ndubran ma chira se we aye wo yamtim o se etim na chire kra no so ye nja kra kwa seko se ura ye obi a fetish ho a nyama bi ho a chira de di se baby ami raid fetish ground be a konfufie na so ura Agbeve hospital na ye ka heba dia ubo nyama ye kire say heba sure because your person ni pano yetimi kire ni nyama bi ono nkasa ba kwa ya ka no ho ofie nyama betima bɔ no ho ban nti edua se de ye ka na ho ntie di upie ya yetima ni ye kire obi na kwa ya osi ye yisini bi sini nso ahu just la show nso dia na akwa da kamera mu Mr. Agbeve hospital dia eduma ya ye na nanom mmere so e ba ye gyanom so yeso ye to aso an hwe so yeso ye mma ba beto aso ene se yakodare wo ndubran mu ye mu ene no nso sura de mu ni se yakɔ school sa be hu sa parampara se ye nanom nimde ade anom ye no mo tiase ye papa omunim se abetima asa yare na nso dimdie nti omontima nkyerɛkyerɛ ye mu eno na ne ye kyerɛkyerɛ mu so yesi wo didi a wo ankasa na so wo didi a mennum nsuo twɛn na didi wie ana se we sanyamani na ye basis omo ye kra ye no aduane kra na de ngu kra eguso obi wa obisa so de ngu guso afeka che so de guso se enyefe na betima kyerɛ na so na ne principles wo ho de ntia ye na nanmu eyam kontombre na na se nyado no mutimi de eya ngugu so ni nya nkyerɛkyerɛ mu wo scientifically proven eno na kyerɛ se ntia mutimi nya ho de ntimi nyincha ye 180 na 120 what
and then you see ntimi nyine ubwa ya adwen na asesa see ebedi e dey friend say pastor so de no ene ne pa no good enti meba hin ena menya wo doctor agbeve pa na me we hia 101 Mr. Agbeveba hospital na me wo obi biara o tie mi biara no o wo Kumasi fie KJT a ejoso so ame bibi biara o biara no fa ejoso ka kire driver ni si ubesi wo kwamo si wo kwamo junction ne so pe e de wo wona wo besi ase driving bibi biara o we chi ho nyina no Mr. Ofa Kumasi ka kasi wo besi wo kwamo junction ne so pe ane wo de biara ye juma da kokura ni ho a yetu ya bobom Mr. Abutrepi omodi afa ho abedan enye nonko so ene yare ayesa yare biara so bibi wo diabetes tete ne che yempe ne be kire ndubra kura bebre ho no kura no ebe boa ma diabetes na ba form high blood pressure obi wa no prostate obi so ana yimkura ya ken no wo obi so ana pa wo awo ni ntimi ba mesro ni nyina ne aye krado bomodi pimben ne yemo my number is 024 65 95 256 024 65 95 256 number dey you want gbebe mo doc ya da se pa awie ene wadaje na wie enchia sronko efri jataba nchen ekodi ama madam Abna Cranton okay antena na ote atasema so Kumasi ha awie jataba say omo a very good afternoon na me kan ade bi na me hu bibi eye me de inti me de koto me status or say I have learned enough and will learn no further should be considered as a knowing nothing at all. Or say, Monsieur dear Dodo, inti means dear bio. Eye kasa, SS ye tifri ubia, onim he nano. Story aye ye. Ehwa sembako, edina babishia. Yadi jumadi ene ibe ye Super Action Herbal Center for ewe damons mase. Some day a gentle herbal mischano ebe boa yen. So ni peduemu eyo ban aso twon sa no ntumi nkantum na asensene ewo ho nsensene ye wo so ana wuntini mu twetwen wunya gentle herbal mischana no mo a cleanse body nim eyifi ena oba bi ye wo ya onan kotodwe ehonhononom ne ade use Messiah ointment na emwa baby eton ro bi akwa abenya bi your number is 0244856459 owe sichiri yade a ya fresa number future life smart food no enim di for na atena sia kanim di abonim di so aye medofo wa yade ta abobo basa fabra beda yen na yema waduane a ubedi a ubenya wa hoto future life smart food ya Bolivia Enterprise for yade aba no Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home no di anim hwe 0242878090 eye ye number adofo edamase nyankopo ya admo akina meche me credit no ewe afidie so medin de Krobea nana yaw asante oji amanie apesemakana na nie na jataba aposo nana adwo adomachede onom na hihye adwumadie yi ema yede besomo ye kanewu nana kwesi champion motenenka ena mote obo ade achia mensonka Gabrim Dr. Cash eye apnes